Naaso hɛn mbabun a sabi ɔwɔ dɛ yetum yetu anamɔn no, yɛayɛ hɛn adwen dɛ ma mpanyimfo reka biara nnyɛ adze a otum odzi mu, na mbom sɛ emmfa w'enyiwa nnhu bi a, ano ano na ebɛka dɛ wɔkã ara na ɔnnyɛ nokwar. Na edze w'enyiwa hu bi a, dɛ ame medze meekohu bi wɔ ɔyankafo yi a, nkyɛ ebɛyɛ steady pa. Da bi a bɛka kyerɛ wo, ebɛyɛ steady papapapaapa. Because bi a ɔnye ne papa nam Ankafo eh, mental hospital hɔ, eh, gate no ano pɛpɛɛpɛ, ɛne papa nam a wɔbɔ nkɔmmɔ kakraa, within a short time na ɛkwan aba. Wɔkoe ara, biara tete ɔne yanko, because papa no, ɔsɛ ɔnye no mfi ha, ɔnye no fi Volta ekyir hɔ beebi paa, sɛ ogyaa no a, ɔyew a no no onnhu. Ntsi papa no so oenngyaa no ho, ɔnye ne ba no koe ara, ɔyɛ ɔyɛ awerɛhow so, ɔyɛ yaw, na ɔwɔ dɛ wɔdze pandze bi ba ma ɔyɛ cool. Ntsi yɛhwɛ kwan a binom wɔtɛs ndzɛmba na hɔn a wɔda wɔ kaar kwan mu, ibohu hɔn nam kaar kwan mu ara na wɔada. Ogyina hɔ o, ɔada. Bibisa no asɛm a ɔnnkasa, dɛm adan no medze ɔto mi. Ɛɛ, ɔabɔ famu so, no mpaboa hyɛ, ɔrɔhwɛ no mpaboa. Ntsi ehwɛ a, abrabɔ yi, ɔbɛyɛ yie anyi? Ase, abɛdze na aleyɛ yi, ɔla brɛda, mo mpaboa aka o, mohwehwɛ mpaboa no hyɛ me, ɔla brɛda, wo mpaboa hyɛ wo, nneɛma yi nkɔ. Ntsi ɔyɛ ɔyɛ a, wotum woyɛ adze bi a nna edwen ho ara dwen ho dwen ho a, nntse ase, you don't understand. Because dza otum ɔreyɛ no no, Ebi nnhu adze kor a ɔyɛ no paa a otum otu dɛm anamɔn yi. Ntsi wɔasan bɔ no pɔw. Osiandɛ aban no mpanyimfo a woeyi hɔn esi hɔ, wɔyɛ hɔn afamdzi but hɛn a yɛ tsemamufo, yɛyɛ abaatan, yɛyɛ ahwɛdofo no, ɔyɛ hɛn adwen dɛ dza yɛyɛ biara no nnyɛ adze a yetum na yetsie dza ɔtum na ɔrokɔ do. Ntsi yɛwɔ asɛm ebɔ no pɔw. Dɛm a finimfin mantɔw mu yi wɔ mpanyimfo a wɔyɛ abambɔfo wɔ hɔ no, dɛm ara so na narcotic mpanyimfo wɔ ha. Ntsi ɔyɛ ɔpanyin a ɔwɔ finimfin mantɔw mu, mekyerɛ Central Region, ɔwɔ Regional Command n'edzi ekyir, ɔyɛ Deputy Superintendent no post so of Narcotic, Head of Drugs Dema ei, na ɔbɛkeka n'adze. Ntsi ano wɔ fie ha ɔyɛ Akyerɛba Alice. Good morning. Good morning. Apɔw mu yɛ dze? Nyame n'adom. Mpɔkyɛw w'asɛe. Mo ho ye. Eh, na sister na ɔnte fante no, ɛkɔ fa ɔfante no gya. Mpɔkyɛw mate. Eh, fi gya na ama otum na wake. Eh, nti ama otum na abɔ ma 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 ɔmpa aba na eh. Eh, ma Ɔreyɛ adze mpo sisi ɔresua paa. Yeah, nti kɛkyɛ mama ntaa nte brɔfo adze. Eh, wɔ radio do, wɔ TV do, ne news de me mama nte brɔfo, nte fante. Eh, aba na ma na ɛtum tene ntam. Eh. Nti nti ayɛ na aka akyerɛ sɛ ɔha so abɛn na wate nti yɛhyɛ ase ɛɛ akyerɛba ma yɛnhwɛ dɛ ayɛ ndur bɔn no a wonom dodow no ara woyɛ hɔn adwen dɛ mmenyin mɛsa aba ɔyɛ boys no anaa dɛ men ahɔn na wɔtaa wonom yɛgye dzi dɛ mbasiafo no so yɛwɔ ɔyɛ egyinapono bi. Yoo mpakyɛw anɔpa yi yɛda ase ɛɛ medze nkyia kɛse medze kɔ ma me Director General na mesan kyia me Regional Commander na yɛkyia Narcotics Control Commission edwumayɛfo nyinaa anɔpa yi, ɔnye ahwɛfo a wɔrohwɛ hɛn no woritsie hɛn no so. Ɔhu dɛ asɛm a ebisae no, ɔyɛ asɛm a more times no, in fact ayɛ a mokɔ beebi a mobɔ do na enye nkorɔfo nya nkitahodzi na wɔrobɔ nkɔmbɔ a, me mba mbanyin bɛyɛ oo, me mbanyin bɛyɛ oo, ma ɔda obiara n'ano ma ɔkã ara nye no. Ayɛ a nna bɛka dɛ adwen no wɔ dɛ sɛ ɔba ndur bɔn no ho guadzi, ɔba ndur bɔn no nomee, ɔba ndur bɔn ne tɔnee anaadɛ no ho dwumadzi biara no a, ayɛ adwen no ɔkɔ mbanyimfo no hɔ pɛ. And me feel dɛ ɔtse dɛm because Time a yɛtsetsee ghettos ghettos, yɛtsee ndurubɔn ndurubɔn tsetse no a nna ɔnnyɛɛ so common no, nna ɔyɛ dɛ nna mbanyimfo no na yɛtaa hu hɔn paa, ɔno mpo no ebohu no na ehu kor bi, ei dɛm boy yi a, ebohu dɛ ɔda mu, ɔno sɛ ɔwɔ area mu a, the whole area no na no mu ayɛ huhuuhu because oehu dɛ aberantse bi wɔ area no mu a wɔse ɔnom ndurubɔn, but seseiara yɛrekasa yi, ɔnntse dɛm. Hɛn mbaabun mbasiamba, hɛn mpanyimfo mbasia mbasiafo, anaa ma men generalise no menka no dɛ, mbasiafo pii no ara wɔdze hɔn ho wɔdze ahyɛ ndurbɔn no nomee mu. Ntsi sɛ yɛreka a, ɔnnyɛ mbanyinba nkotsee anaa edurbɔn no ho guadzi no anaadɛ no nomee no, Ɔnnyɛ ɛɛm wɔfrɛ no dɛn, mbanyimfo nkotsee. Ɔɔ, ntsi sɛ yɛdze hɛn enyiwa kyerɛ mbanyimfo ketsee dze a, na kyerɛ dɛ yɛyɛ ayɛ mistake kɛse. Yɛtse hɔ ara na mbasiaba no, biribi aba. And funny enough, yenya cases bi na sɛ ɔyɛ mbasiamba no a, na wɔse oh, it's more spiritual, biribi na ɔreyɛ no, biribi na ɔdze no ho a, sunsum bi na ɔapossess no, ebia oegya ne beebi egu do na sunsum bi ɔayɛ dɛn, ɔawar no anaa ɔafa. Yɛn adwen nnkɔ hɔ dɛm koraa but seseiara wɔ yɛn Ghana man yi a yɛwɔ mu yi anaa wiadze no a yɛwɔ mu no, mbasiafo pii wɔdze hɔn ho wɔdze hyɛ ndur bɔn mu. Mbasiafo pii wɔnom ndur bɔn naaso dɛn na yɛbɛyɛ ma etum na aboa ma yeetum yɛakɔ hɛn enyim? Kasa yi ara na afei etum na yɛbɛkasa. Na mpanyimfo sabi wɔ biribi esuamanyan no dɛ wose bi ɔnom edur mma yarfo, nyimpa ɔyar no na na wɔma no edur ma ɔtum na ɔnom, na afei ɔtum na ɔkɔ eyim. Eh, Alice, yɛnhwɛ dɛ eh, ibotum yɛ aka dɛ mesaafo hɔn dze no annhwɛ no yie a, ɔrokɔ sor asen mbanyimfo hɔn dze, anaa mbanyimfo hɔn dze no wɔ sor, anaa dɛ in terms of sɛɛ a wotum wɔsɛɛ no no, hedze na ne dze wɔ sor paa? Mpɔkyɛ yoo, meda ase. Ntsi yɛrohwɛ a, yɛbɛka dɛ ebien no nyinara wɔ sor but sɛ yɛkɔ mu yie a, yebohu dɛ mbasiafo no trend of hɛn abuse no yɛ very fast. Mɛkyerɛkyerɛ mu wɔ hɔ. Nna ndur mpo a mbasiafo yebohu, ndɛ yebohu ndur a mbasiafo no wɔ abuse no more nna hɔn siantsir a wɔdze abuse. Ntsi no yɛreka ndur bɔne no ankasa a ɔyɛ narcotics drugs no a, mbasiafo no wɔ mu, wɔyɛ bi. But yɛrohwɛ ndur a mbasiafo wɔdze hɔn ho hyɛ mu paa ma wobenya substance use disorder anaadɛ addiction ba mu ma mpo no owiewie hɔn wɔ rehab na adze a, na yɛrohwɛ yɛbɛka dɛ hɛn control drugs. Yɛka control drugs a, ndur a aban ɔreka dɛ oh dɛm ndur yi de ansaana nyimpa bi anaa tsemanmunyi bi botum ne nsa aka bi no na kyerɛ dɛ ɔakɔ hospital. Yɛwɔ medical stores a dɛm ndur no yɛbɛka dɛ medicals kɔ hɛn hospitals hospitals no a nna hɔn nsa ɔka dɛm ndur no na wɔdze hwɛ ayarfo ntsi ɔnnyɛ ndur mpo a nkyɛ yɛdze ba fie yɛbɔnom. Nkyɛ ɔnnyɛ edur mpo a nkyɛ sɛbio ɛsɔre ara na akɔ drug store na ayɛ dɛn na akɔtɔ ɔhɔ. Ntsi yɛhwɛ ndur bi tse dɛ yɛne control drugs, yɛne pain killers, yɛne prescription drugs no a, mbasiafo no ɔwɔ sor papaapa. Na mbom no wɔdzedze mu dɛm ara na nkyɛ obodur beebi no na dɛm ndur yi ara a yɛreka dɛ oh nkyɛ ɔwɔ dɛ doctor na ɔdze ma hɔn, nkyɛ ɔwɔ dɛ wɔkyerɛw ma hɔn ansa na wɔakɔtɔ no, Dɛm ndur kor yi ara so no, ebohu dɛ wɔdze dzi mu dɛm ara na ekyir obodur beebi wɔse, Oh, still ara mpo no, siantsir a nna monom no, monom a ɔnntse m'. Ntsi mepɛ biribi a ɔno so sesei no monom a at least ɔbɛma manya dɛm atsenka no bi, obeyi me haw, ɔbɛyɛ dei, ɔbɛyɛ dei, na ɔagraduate into the harder drugs no. Ntsi no yɛrohwɛ a, yɛmfa edur bi tse dɛ painkillers. Yɛne painkillers, yɛne mbasiafo pii painkillers and eh, me ka me ka dɛ yɛne recent eh, wɔfrɛ no screening yi a yɛyɛ yi, yɛne mbasiaba a wɔbaa bi no, majority, dɛm asɛm meka bi a me werɛ how osiandɛ eh, screening reba do no, yɛkɔɔ eh, venue hɔ na yɛhwɛ mbasiafo wɔ mu, asɛm a mekae nye dɛ ah, This year aba no wɔayɛ adze, ɔmo de mbasiafo no bɛdɔɔso pii paa because ehwɛ a na mbasiafo no dɔɔso but yɛreyɛ screening yɛreyɛ medical test no urine test no na adze no yɛhwɛ mbasiafo nso a wɔre test positive no a odur beebi na awerɛhow wɔayɛ dɛn wɔaka m' na majority nankasa no ɔyɛ painkillers ibinom so ɔyɛ almost all the drugs. Almost all the drugs ntsi yɛreka na yɛaka a, yɛbɛka dɛ proportionately no, mbasiafo wɔreyɛ, mbanyifo wɔreyɛ. Seseiara no, yɛnnka yennyi mbanyifo nnsi nkyɛn yennyi mbasiafo nnsi nkyɛn. Mbasiafo no wɔreyɛ na mbom no hɔn wɔwɔ hɔn aspect a yɛbɛka dɛ hɔ no yɛhwɛ painkillers no a, mbasiafo no dɔɔ so sen mbanyin. Nna yɛba narcotics drugs nankasa so a, ɔno yɛbɛka dɛ mbanyifo no wɔ enyim ara kakrara sen mbasiafo. Mpanyimfo no wɔ enyim, wɔabɛn Captain Planet, ntsi ma ɔbɛdan biara no, ahon wowɔ enyim yi, nna dɛn na yɛbɛba abɛyɛ? Kwan a mbaa nntum nnom wɔyɛ ndur bɔn no no, otum na ɔhaw hɔn, hɔn daakye, nkanka no hɔn awo. Ansaana bi so odu beebi a ɔka kyerɛ no dɛ oh, menopause yi ara na ɔtum akye ntsi ama ɔabɔ dɛm ber. Ama kwan na ɔtum dɛm ndzɛmba ɔtum esi. Mepɔkyɛw yoo, matse. Ntsi no eh, yɛnhwɛ, yɛrohwɛ hɛn mbasiafo, abadze paa na basia ɔdze no bɔkɔ adult day mu. Mɛkyɛ m'ebien, yɛbɔhwɛ hɛn painkillers first a Pain killers no mbasiafo no wotum wɔ graduate for the from the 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 normal pain killers a nkyɛ ɔno dze nkyɛ wɔwɔ ho kwan dɛ wobotum wɔara wɔatɔ wɔbɛka dɛ first aid first aid na wotum graduate to the harder ones no. Dza odzi kan yɛ dysmenorrhea na dɛm dzin yi mobɔ obiara a obi bisa dɛ na abe yarba na abɔ dzin huhuuhu dei yɛreka dysmenorrhea no a na yɛreka menstrual cramps. anaadɛ menstrual pains anaadɛ ayase yaw. Dɛ basia oedur ne bra do ɔrokɔ, yehu dɛ mbasiafo odur dɛm time no a, Nyame enyim nokwar yaw ɔwɔ hɔ ansaana ebobu wo nsa, basia ebobu wo nsa ebɛyɛ wo ahomboa dɛ mbɔgya no mpo ɔrebɛba no, ayɛ a nna yaw wɔ mu. Na binom hɔn dze no ɔyɛ to the extreme ntsi yehu dɛ ebohu dɛ Nyimpa no ɔyɛ n'adwen dɛ ɔhɔ m'ano mparaa ɔnntse mepɛ ma no mu ɔyɛ dɛn ɔyɛ dzen ntsi ɔbɔkɔ ɔkɔ pharmacy shop ɔkɔ drug store a ɔakeka ne haw wɔ hɔ ok manom eyi ɔanngye m then nyimpa no ma ɔbɛyɛ dɛ ok nkyɛ iyi na nkyɛ medze rema no but sɛ noara se ɔanom ma ɔnngyae dze a then let me give her something which is a bit higher than ma ɔanom no dadaw. Ɔbɔkɔ do ɔanom adze no a ɔrinngyae. Meka dɛ yesusua no, ɔwɔ mu ara na ɔba no dɛm a maame se dɛ, Mɛnnhaw wo, mɛmmfa edur, awonom nsu, ewow pɛ, obegyae. Na mowooe na metaa ase kyerɛ dɛ, saana ewow a, yaw a efa mu no ɔyɛ dzen sen erm menstrual pains no a ɔwɔ mu no. Ntsi ɔdze too hɛn tsirmu, ɔdze too hɛn adwen mu dɛ ɔɔ, mma monnhaw wo, awonom nsu, mese ewow pɛ, ɔbɛtsew akɔ. Ntsi dɛm na nna ɔtse. Binom so hɔn dze nye dɛ ɔyɛ hɔn yaw ara to the extent dɛ yɛfa youth a wɔwɔ skuul, hɛn students a, obi ne dze yaw yaw no tum ba ara ma skuul mpo ɔnnkɔ. Ntsi ɔfeel dɛ sɛ dɛm haw yi bɛtseetsee no, sɛ adze yi bɛ distract no from even going for lectures, going to the classes a, nna ɔno ɔwɔ dɛ onya biribi a ɔbɛ reduce dɛm pain no, ntsi na kyerɛ dɛ ɔbɛ resort to. Ntsi ebohu dɛ wɔfa Painkiller n'ano nnyɛ dzen pii ara obodur beebi no na ekyir wɔrokɔ to the extent of wɔwɔ hɔn ho injection. Yɛdze ɔno to nkyɛn a, wɔyɛ dɛm injection yi ara obodur beebi na ekyir wɔagraduate. Yɛdze eyi yɛdze to nkyɛn a, ayɛ sometimes no depression Ɔma mbasiafo wotum wɔdze hɔn ho wɔdze kɔ ndur. Obi wɔ hɔ a ɔhɔ no, ehu dɛ yɛhwɛ a, mbasiafo yɛpɛ hospital paa. Basia, sɛ no kokomotsir yɛ no yaw mpo a, ɔbɛka dɛ ɔrokɔ hospital. Ɔkɔ a, ɔbɔ report. And da biara so meka dɛ hɛn presentations a yɛdze kɔ hospital no, ɔno na wɔhwɛ ho na wɔma hɛn edur. Obi bɔkɔ hospital, ebi mpo a nna ɔyɛ ne period a ɔwɔ mu a, Atseetsee bi kakra wɔ hɔ, ɔwɔ season bi a ɔwɔ mu a ɔrokɔ haw bi mu kakra ntsi ɔbɔkɔ, ɔkɔ a wɔhwɛ presentation a ɔdze bɛba, munntum nnda, mennyɛ dei mennyɛ dei no a, wotum wɔyɛ dɛn, wɔ prescribe edur wɔdze ma no. Na ma ɔwɔ hɔ nye dɛ, dɛm time yi edur a wɔdze ma wo no, ɔyɛ because ekɔɔ hospital na ekɛkaa dɛ oh ebi a day anaadɛ day haw a menam mu ɔno nye na wɔdze ama wo for that period. But ayɛ a onnsi dɛm, Wɔnom edur no wie a, ekyir ɔwɔ mu ara a, dɛm edur no a dɔkta no dze ama no no, ɔwɔ mu ara na noara so ɔfeel dɛ ɔnnyɛ fine a, nna noara ɔahyɛ noho ɔkɔ pharmacy shop, ɔkɔ drug store, ɔakɔtɔ edur a ɔtse dei na ɔanom. Ntsi no, dɛm depression na adze a mbasiafo wɔkɔ mu no so no, otum ɔdze hɔn kɔ tsebea a ɔtse dei mu. Yeyi ɔno fi hɔ so a, domestic issues wɔ fie. Mbasiafo pii yɛhwɛ hɔn haw a wɔrokɔ mu wɔ fie. Bi wɔ hɔ a, basia bi wɔ hɔ a, yenya cases a, basia ɔnam ne haw a ɔrokɔ mu wɔ fie ntsi, ɔse sesei a monom nsa. Nsa na medze esi m'enyiwa do because sɛ banyin noara mokɔ a ɔkɔ a ɔba a ɔbɔbor me ntsi mobor na ɔbor me a menntse. Banyin no ɔkɔ ara ɔba a ɔbɔboro m' ntsi ma menom pain killer no ama sɛ ɔbɔboro mu wie mpo a na kyerɛ dɛ menntse yaw no. Ntsi sometimes ehaw a mbasiafo binom wɔ kɔ mu ɔno so ɔdze dɛm adze no ɔdze ba. Yeyi ɔno nso so firi hɔ a, da biara meka dɛ mbasiafo yekita soft heart. Most of the cases no relationships, mbasiafo hɛn relationships ɔdze hɛn kɔ tsebea a ɔtse dɛ mu. Basia a ɔwɔ boyfriend anaa ɔwɔ ikun anaa ɔwɔ no ho nkanyi bi a ɔyɛ biribi a ɔtse dɛm. Mbasiafo yɛkɔ relationship mu a yɛdze hɛn akoma na yɛdze kɔ mu. Ntsi no da biara hɛn dze nye dɛ yɛreyɛ biribi a sɛbio ɔbɛ impress hɛn partners. Ntsi no sɛ basia no ennya lucky na okenya partner a ɔwɔ dɛm tsebea no mu a, ebohu dɛ oh minyim yɛ, mennyɛɛ bi da. But it will get to a point a ebohu dɛ banyin no mmpɛ m'asɛm, awogye kor, sometimes even ɔba nda mu, nhyiamu mpo a, ehu dɛ da biara me na mebrɛ ntsi woara so twe kor, etwe kor a sisiara woara so ebotum ayɛ dɛn ayɛ edwuma a ɔtse dei. Basia a ɔdɔ ne boy, ɔdɔ no kun, ɔdɔ ne ne hokafo, ɔpɛ dɛ ɔyɛ biribi ma banyin no ohu dɛ oh ɔpɛ m'asɛm, ma meka bi a ɔfɛ ntsi no, obetsie ma banyin no reka na ɔno so ɔahyɛ ase dɛ ɔreyɛ dɛn, ɔronom. Sometimes hɛn unemployment situation no so ɔtwetwe mbasiafo no kɔ mu. Unemployment situation ɔtwetwe hɛn mbasiamba no kɔ mu pii because ɔnnyɛ edwuma, ɔtse fie, obi na ɔtɔ ɔma no bi ma odzi. Ntsi tse dɛ yɛreka no, peer influence no bi aba ha. Oh, this is it, eh, Bra Kofi, Bra Kwame, Bra Kweku, mpɔkyɛw o, eh, ndɛ dze no mu nnyɛ o, dɛm a, dzi m'ekyir. Ɔnye no akɛtsena beebi, ɔatɔ edziban ɔdze ama no. Edziban no ansaana ɔbɛba no, oekegyina beebi, oh, gye iyi, ɔyɛ fine, eyi no mu nnyɛ dzen. Dɛm na most of the time ɔhyɛ ase. Eyi no mu nnyɛ dzen, nom, ɔnnyɛ wo hwee. Na ɔasɔ ahwɛ because noara onnyi bi a ɔdze rokɔtɔ bi oedzi. Ntsi sɛ obi responsor no dze a, nna ɔno no he has every right dɛ oh ma nyimpa no reka biara no ɔbɛyɛ, ntsi ɔno nso so ɔwɔ hɔ. Peer influence no yɛba hɛn schools, hɛn mbaebun no mu a, ɔwɔ hɔ kɛse kɛse paa o-lead hɛn mbasiamba no into these drugs. Kyerɛ dɛ, ekuw a ɔjoin, yɛhwɛ hɛn mbasiamba no a, ayɛ wɔwɔ camp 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 camps anaa dɛ yɛbɛka dɛ wɔwɔ hɔn ho wɔ ekuw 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 this is what is there yerupuei yɛkɔ a yɛbɔnom yɛbɛyɛ dei yeenya cases where young girls a wɔdze hɔn ho kɛhyɛɛ mu no ibi wɔ hɔ a ɔyɛ party after school ntsi wɔama kwan anaa woewie school medzi 18 years merebɛyɛ party all girls party wɔkɔɔ party no a shisha wɔ hɔ Eh nitrate oxide ebi wɔ hɔ everybody is involved obiara reyɛ bi nti nara nso no a ɔno ɔnyɛɛ bi da no ndɛ no sɛ wamfa bi anka no ana na ɛkyɛ dɛ ɔno nso so wamba party no bi nti peer pressure no bɛ push no ara ma ɔdze no ho ahyɛ mu adze no nso ma ɔtse nyim ɛyɛ kor ɛyɛ ebien na efeel dɛ afeele good afeele high enya wo euphoria no a the temptation no wɔ hɔ dɛ at any point in time no you will yearn for it ɔno nso so ɔwɔ hɔ nti no a lot of issues na ɔma yɛne mbesiaba yɛne mbeebu no wɔdze wɔn ho wɔdze kɔ mu and the last thing a ɔwɔ hɔ nye dɛ availability adze no wɔ hɔ nti tse dɛ ma banyin onya atsenka dɛ oh wɔse adze yi ɔyɛ dei ma menhwɛ ma menom bi na menhwɛ dɛ maa so menya dɛm atsenka no a nti ɔnom no one na onya oh menom no me feeli good me tsir mu yɛ me dɛw meyɛɛ dei a na kyerɛ dɛ no nso ɔabɛyɛ dɛn oebotu ɔdze atar ho ɛna sikanyiber nso ɔdze ba. Yɛrohwɛ ne business mu a dɛ hɔn a wɔyɛ no business paa mbasiafo a wɔreyɛ business eh ndwubɔne no ho business na wɔronom nyina no sika nso ɔdze ba. Mepɛ sika, this is it, adze no menya kakraa bi mpo na menya boys a wɔbɛ distribute ama me a, menya sika. Ntsi a lot, yɛrohwɛ hɔn a wɔyɛ business no paa no a, mbasiafo pii wɔdze hɔnho hyɛ mu a wɔyɛ dɛm business a ɔtse dɛm. Ntsi sikanyiber nso so anaa finance nso so ɔyɛ contributing factor for ladies, for our young women, for our women to engage themselves in drugs. Hmm. Asɛm yi dze ano ɔdɔɔ so. Ɛhɛn, sɛ ndɛ ɛyɛ edu beebi a ebi edze no bɛbɔ kɔ skuul, three years onnsi hɔ da. Ɛɛ, tsitsir na ɔhwɛ no, tsitsir na ɔboa, tsitsir na ɔyɛ dɛm. Nkotsee kɛpem tɛm a abofra no obotum obowie skuul. Koraa mpo ebi tum tsena skuul na orusu, ibebisa no asɛm no na ɔse dɛ ne maame ɔmmbɛserɛ no, ne maame ɔmmfa hwee ba because menye parent akasa wɔ skuul a ne ba no ɔyar. Ɔtsena hɔ a onnsu yɛ obiara mmbɔ no, obiara nnyɛ hwee but nyinsuo no ofi n'enyiwa mu reba dɛ sɛbsɛb wodze adze bi egu no. Maame mpɔkyɛ ɔbɛkɛkyɛ ɛ menyi bi. Just like that. Nti ɔdwen no ho. Nti kwan biara do no ɔwɔ dɛ mutu anamɔn a mutum ayɛ m'afam yi. Nti yɛhwɛ ɔyɛ parental care, lack of parental care I think ɔno dze mabisa officer noara sɛ noara botum akyerɛ me ha bi na ɔade ehe abisa bi na ɔade. Nti eyi ne yɛrebɛka dɛ mbanyinfo nkotsee yɛhwɛ more of the videos no a yehu mbanyinfo no but this is real ɛba yɛn outfit a yɛwɔ more than this eyi mpo no ɔno ogyina wada ogyina hɔ and funny enough obotum oegyina hɔ dei aa close to 2 hours wada wada because yɛhwɛ te dɛ eyi dei na ɛyɛ ɔyɛ clear evidence of yɛne tramadol na yɛne red yi a waba yi. Ame meka dɛ tramadol no mefrɛ no dɛ ɔyɛ senior brother, red yɛ senior brother to tramadol. Nti eyi and sɛ nti a ehu dɛ ogyina hɔ. Yɛhwɛ mesi ma ogyina hɔ no a yɛsi dɛ the issue of timakin royal anaadɛ red no, combination of drugs a wɔdze yɛɛ no, ɔno na ɔyɛ a ɔma wɔyɛ dei no. Nti yɛwɔ biribi wɔ mu a yɛsɛ ɔyɛ muscle relaxant ne yɛwɔ painkiller n'ankasa, and painkiller n'ankasa no, painkillers no yɛ painkiller no yɛ depressant nti wadeda o. Ɛna eduru naa nso ɛkoro nso wɔ mu a yɛsɛ dɛ ɔyɛ muscle relaxant a ɔno nso so, but wɔdze tu ne nyinaa abom wɔdze ayɛ. Meanwhile, under normal circumstances, doctor bie enyi hɔnom a ɔdze painkiller na muscle relaxant ɔde bɔbɔ mu ama at the same time, and that is what they took. Nti ɛbɔhwɛ a ebohu dɛ ɔbɔkɔ n'ekyir ɔmbɔ fam sɛ notice dɛm adze no a, in few cases ɛna ebohu dɛ ɔyɛ a ɔdze ne ho ba adze na wabɔ fam, but ogyina hɔ hwɛ. Nti yɛn nyinaa yɛn hu. Wọ́n mọ̀ ní sítọ́rì sọ àná yẹ daate. No, ne nyɛ daate no eyi no ɔntew no koraa o, ɔdze roko but ɔbɛsɛ ne kegyina beebi foforɔ wasan ada because adze no wɔ ne mu. Nti yɛn yɛn no mbenyini mba no nkotee ɛna wɔyɛ biribi a ɔte dɛ ɛna eyi no ɛhwɛ a ehu dɛ wawɔ ne mu akyɛ, wawɔ ne mu akyɛ. Nti yɛbɛbisa yɛn ho. Nti this comes to your question a nna erebisa dɛ nti no parental responsibility, parental care na ne ho keka ho. Debi ameka dɛ abaatan yɛwɔ asodzi kɛse papapapapapapa. Adze no ne mfitaase no ayɛ a yɛhu on the before yɛbɛba aha no na menye reason nkɔmmɔ bi dɛm a ɔkyɛ dɛ baatan from day one afa no ɔrekɔ school ɔyɛ okay bi ne biribiara yɛ okay. Ofi school bɛɛ ne first step ɔbɛyɛ a na ɔhyɛ ase dɛ ɔrehyɛ ɛdan. Then the parents were like, "Oh, school no wasesa me bɛɛ day yi a calmness na ɔreyɛ ɛdan na ɔrehyehyɛ no." Parents no wɔn adwene nye dɛ it is for good, for the good of it, dɛ meba wa school aba na ne nyankofo wɔrepue na ɔno mpue bi nti no kyɛ dɛ wayɛ for good and we allow this situation ya nti no nso nya upper hand wɔ wɔn do dɛ, "Oh, this strategy ya ma afei my parents are not what we noticing me parents wɔn hu ni m'awofo wɔn hu ni dɛ biribi a meyɛ ni nti let me use that trend." And now the parents are also of the view dɛ, "Oh, me ba no kɔɔ school no nsesan papa bi aba no mu na dɛm hɔ na ɔhyɛ no ɔhyew wɔ hɔ owia no wɔ use air refreshener wɔ dɛm hɔ ɔrepue a wɔ use high scented perfume." Nti mother no n'adwene nyinaa yɛ dɛ, ah, ɔkɔ school bɛyɛ mɔmɔ zi ne ho ni o sisi ɛne dɛm mu mpo okip a yɛhu so ɔwɔ school ɔwɔ maa wafrɛ ne maame, "Maame, nyɛ fine, meyare," na na wabɔ eduru a ɔpɛ ɔdze ama na no na ɛna no nso rekɔ ɔdze watɔ ɔdze aka ma no. And funny enough, they didn't actually go to the school. Wɔtɔ na wɔdze ama car anaa wɔdze ama delivery sɛ nna wɔkɔ nna afa no nso fi school ba a wɔbɔ mmɔdzen wɔ n'enyiwa kɔ wɔhwɛ dɛ, ah, me bɛyi bɛka dɛ n'enyiwa asesa, bɛka dɛ nara ne body n'ankasa mpo ne nneɛma nkɔ yie, bɛka dɛ n'ano wayɛ tuntum, bɛka dɛ ne nsa bɔwerɛ no nyɛ dɛm na ɔte ehu na afa no te w'enyim na ehu na ɔte w'enyim a na ɔreda. Mibisa ɛna ne dɛ dɛm a na ɔyɛ a ɔ avoid eye contact ɔsɔ hɔ na ɔnte dɛm meba na ɔpaadze ɔbɛgyina w'enyim wɔ waa na wagye ba sisi a no ne wo bɔ n'enyim pɛ ne wɔesi ne tiri ase. And this thing started immediately a ofi first year, first semester ɔbɛ fie, and we taking it there ɔyɛ biribi nsesan papa bi. Nti meka dɛ changes biara a ɔbɛba wo mu dɛ woba ne mu dɛ ɔyɛ hyper. anaa mpo dɛ ɔyɛ biribi a ayɛ tse dɛ ɔayɛ calm a, find out because they have so many means a wɔpɛ dɛ wɔfa do a wobohu dɛ oh memma hɔn a wɔbɛn me no wɔnyɛ dɛn, wonnhu. Ntsi sɛ eyɛ parent na annyɛ that smart a, ne calmness no you will take it to be dɛ it's a good habit a ɔ exhibit and that one is there. Two, tse dɛ ma ereka, obi ne ba kɔ skuul ɔnnkɛsera no da and we have cases where mboframba no obi hyɛ da afrɛ, ɔwɔ joint, ɔfrɛ obi, yɛ order bram, fa adze no bi hyɛ mu fa bra, ɔba ɔse mara so me maame abɛsera me and the other colleagues may think dɛ oh ɔyɛ homtwo so they will all join. Mbasiamba no wɔyɛ papaapa, obi wɔ hɔ mpo a ɔwɔ ne boyfriend bi a ɔsponsor no and if that boyfriend is into that girl no ɔnnyɛ ndur a ɔtse dɛm but mepɛ dɛ girl no so ɔyɛ hardcore a, they will end up introducing the girl into something like this. Two, another one a ɔyɛ very important, hɛn communication with hɛn mba. Most of the parents no do not have that good communication na anyen aba aba ɛhyɛ hɔ a okay ma nso merekɔ aba, it ends there. Aba bra na aba dze ah bɛka dɛ wɔn enyim a ah bɛka dɛ ɛreyɛ kɛse o, bɛka dɛ ayɛ dɛ yi o, yɛ access ɔno anyi dɛ merekɔ aba, medze wo sika ato hɔ. Yɛyɛ dɛm a yɛreyɛ very big mistake because ɔyɛ dɛ daa na dɛ nyinaa ɛfrɛ wɔn wɔra wo mba ma wɔn bra wo nkyɛn, wo dan wo bedroom, wɔn bra ma wɔn tenatena wo nkyɛn, hyɛ ase fa wo nkɔmɔ dzi kan. Oh, mesi ndɛ mekɔ edwuma, mebrɛ mabrɛ o, me de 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 ɛwɔ mu a eba no nso dze ne bɛba ɛ, "Mummy, me too." Yɛn mmɔframma wɔn borɔfo, "Mummy, me too, today when we went to school in the day na ɔte obi mpo dze biribi de bɛyi ma day na ɔno ɔte ɔno nso ɔdze ne dze bɛba." But yɛ ɔyɛ te dɛ mbɛyɛ abaatan anaa ahwɛfo anaa awofo, yɛn concentration nan dɛ merebrɛ mereyɛ edwuma medze ahwɛ mba no, nti adwene no daa na da nyinaa no ɔwɔ yɛn adwuma a yɛreyɛ do na eba nara na ɛsɛ ɛreyɛ adwuma dze abɔhwɛ no bisa dɛ ne tebea te den. Ayɛ te dɛ ɛretoto nam ɛdze abɛyɛ wo party, ɛnam party na ɛreyɛ na ɛdze nam egu gya do, ɛnhwɛ ɛrehwɛ wɔn a wɔreyɛ dɛn wɔreba party no na wɔba party no wie na ekyir kɔbɔ nam no do na sɛ nam no wɔahyew a na ɛnam party no ɛsɛ rebɛyɛ no ɛbɛyɛ anaadɛ ɛnyɛ. Nti dɛm na ɔte. Nti sɛ yɛsi mmɔframma no nti ne yɛrebrɛ a, we should have that good relationship with them. Two, yɛhu nso dɛ yɛn mba no nso no they spend more time in school than with us. Yɛhwɛ a yɛbɛhu ne dɛm. Yɛnhwɛ wɔn a wɔwɔ basic school, wɔbɛ fie wɔkɔdi 8 hours wɔ school, wɔbɛ fie a wɔakyɛrɛ a within 2-3 hours ɔdɛ wɔyɛ wɔn homework na wɔda. Nti no time a abaatan yɛnya with yɛn mba no ɔyɛ between wɔfrɛ ne dɛn weekends ɛna dɛm 3 hours na ana time a wɔama kwan. Nti ɔbɛyɛ prudent dɛ wɔn a wɔyɛ school going eyi no ɔwɔ mu a akɔ ne school o, mepɛ dɛ mbɔhu dɛ meba no ɔte dɛn wɔ school because most of yɛn mba nkanka mbesiamba no yɛwɔ situation a mekae dɛ yɛkɔɔ training bi, hotel a yɛda, muhu yɛn school girls a wɔhyɛ uniform, wɔhyɛ wɔn outing na wɔdzi sɛbe yɛn mpanyinfo bi akyire a wɔdze wɔn aba hotel. In fact, na ɔyɛ asefem, ɔyɛ ahobo and ehu adze no nyinaa dɛ ne maame nara ne ndɛ Saturday ɔmbɛsra no, ɔmbisa n'ase nso wɔ school. Nti ma abɔfra no pɛ na ɔyɛ maakɔ sport bi a mbanyinfo a bɛyɛ num wɔtete hɔ na taxi bɛgyina mu na yɛn mbesiaba woefim waba woesensan wɔn belt, skirt no wɔ ase na wɔahyɛ wɔsi chase year dɛm T-shirt yi a yɛn ne school mmɔfra ma wɔhyɛ, wɔahyɛ egu do na woesi fam wɔaba beebi a bɛte no wosan fam wɔn anam hyɛ ase dɛ mmerɛma wɔn ae oduru beebi ma ntum ancontain. Nti me frɛ koro na mbisa no efi aba school, ɔbɔ ne school na mo sɛ, "I am going to your school right now." Ofi hɔ a na ɔkeka kyerɛ wɔn a wɔaka no ɔka gu wɔn so na trom wɔkɔɛ. It was a Saturday a na mara nkasa menyim dɛ ɔyɛ visiting denti na mbesiamba yi woepue wɔkɛyɛ ma onyi dɛ wɔyɛ wɔrekɔnom nsa na wɔahyew hyehyɛ because onyim dɛ parent bi enyi hɔ ɔrebɛsra no wɔ school. Two, yɛn bisa yɛn mba no wɔn ase wɔ akyerɛkyerɛfo hɔ. Yɛsɛ akyerɛkyerɛfo no, they are the second parent and yɛhwɛ yɛn line na people that the youth they listen to a they listen to their peers first, wɔn peers. Eyi menye no wɔ class, eyi ɔyɛ me age mate, this is what he is saying, wotsie hɔn. Then it comes to their teachers. Parents before ahɛn eh, yɛbɛka dɛ eh, eh, policy makers anaa dɛ biribi a ɔtse dɛm. Ntsi it means that teachers also play role when it comes to hɛn mba no hɔn ntsetsee. Yɛnkɔ skuul yɛnkɛbisa hɔn ase, most of the teachers no wonyim mboframba no dza wɔyɛ but because obiara reprotect n'edwuma ntsi no ɔmmbɛka na parent akɔ report no dɛ ɔayɛ ne ba dei, ɔayɛ ne ba dei. Ame mede me ba kɔ skuul a meka mese sɛ discipline no Biribi a ɔbɛyɛ a ɔnyɛ no yie bia discipline no ɔboro do a frɛ me mara mɛba abɛyɛ and that is what we are supposed to do nti school hɔ no a wɔwɔ no nso no ɔ problem kɛse wɔ hɔ a ɔyɛ dɛ parent ɔwɔ mu a yɛkɔ yɛbisa mmɔframma no wɔn ase ma wɔreyɛ wɔn suban tse dɛ wɔ school me feel dɛ dɛm nneɛma nketenkete nyinaa ɔbɛyɛ dɛn ɔbɔboa ma yɛhu yɛn mba ma esi ma wɔtse. Hmm. Uh, asɛm no na wɔka na abɔkra masa ayerɛho no ɔyɛ wɔadɔɔso because ihu bi dza ana no wɔka a you will take it very serious but ma yɛn adwene dɛ ehu bi ntɔnfɔn ho ba sisi ɛnde biribi ɛbɛkɔ bɛ ehu bi ɛhɛn nkan na nkyɛ bi n'enyi ɔbɔkom no na kyerɛ wɔ den na ebi n'enyi ɔkom a ɔwɔ abɔ ano ogyina kaar kwan mu otum da na aba asɛm na ɔtum aba mɔtoto asɛ finfin mantom ɔyɛ PT ɔyɛ panyin na ɔdan no mmɛsrɛ no na ɛne mpanyinfo Nkanka fam a fa wɔ Boys Senior High School yi, ɔba no dɛ yɛrokɔ ankraba no hɔ wɔ ne time table a, ɔbɛyɛ very difficult and kyesɛ n'akɔmfo no ana wotum wɔayɛ ho adze. But in terms of the parent association, ɔno ewɔ kwan biara do ibotum na eyɛ invite hɔn na wɔabɛkasa kyerɛ ayɛ awofo. 3 years wobɔ wɔ school ɛnkɛsɛ ne da. Ntsi ɔba no dɛn na ɔbɛyɛ biribiara a ihia dza obotum no a ɔbɔboa. Ntsi yɛmbɔ mbɔdzen na yɛnhyɛ ne nsew dɛm. Osiandɛ kwan a yɛfa do nye mboframba tum dzi nkitaho wɔ hɔn skuul no, ɔnnkɔ enyim, ɔnnkɔ enyim koraa. Ntsi ma ɔbɛda mu biara, skuul so no so so aban no hyehyɛ mboframba bi a wɔdɔɔ so, wɔdɔɔ so, skuuls biara wɔdɔɔ so ankasa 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 ankasa. Anntse ama wonntum mpo wommbɔ mu nnkɔ no because abɔkɔ form one, form two fo na wɔwɔ hɔ, form three fo wɔ fie, form three fo wɔ hɔ a, form one fo wɔ hɔ, form two fo wɔ fie, form eii ankrɛ aban. Ɔroboa ma biara so rokɔ skuul, naaso ɔdu beebi a na ɔdze akasakasa pii nye no etum no aba. Na dɛm ndzɛmba yi nyina yɛhyɛ ase wɔ hen? Ofi hen na ɔbaa? Na woananom so na wobotum wɔbɔboa ma yeetum yɛasesa? Nancy. Meda ase. Ntsi yɛhwɛ ndur no ho guadzi na adze a, tse dɛ ma yɛreka no, Erm yɛrohwɛ n'ahyɛse dze a, yɛbɛka dɛ ɔakyɛr. Na nna ɔnnyɛɛ common. Ɔnnyɛɛ so common a ndɛ abofraba a ɔwɔ KG two mpo, otum ɔka kyerɛ hɛn dɛ, Minyim wii no ma ɔtse, minyim n'aba ma ɔtse, na mowɔ panyin bi mpo a ɔsoma ma mokɔtɔ bi, na mbom panyin no ne ba nyi, ne ba wɔ JHS ntsi wommbisa no. Abofra a ɔwɔ J erm KG two. Na sɛ seseiara no woebodur dɛm level yi a, yɛreka dɛ tsetse no nyina nna ɔwɔ hɔ, nna ɔnnyɛ common because mbaebun no dɛm time no yɛhwɛ hɛn awofo wɔrokɔ ba, enye wo maame na wo papa wɔda dan kor mu, ekɔ ara ba hɛn single room na no nkeka, ntsi ne yenyim dɛ nkyɛ mbom no yɛse dɛ eyi eh nneɛma wɔasesa ma ndɛ no even mpo no parent wɔwɔ hɔn dan eh mba wɔwɔ hɔn dze na nkyɛ ɔdze biribi papa bi ɔdze rebrɛ hɛn. Dɛmara so na dɛm nsesa yi ara so ɔdze hɛn social media nneɛma ɔdze hɛn computer computer na no ho nneɛma ɔdze aba na nkyɛ bronyi ne dze ɔdze yɛɛ ara nye dɛ nkyɛ ɔdze reba na yɛdze esua ade but ndɛ ɔnntse dɛm. Ndɛ mbaebun no most of the things no wosua. Mekɛ dɛ yenyaa abofraba a ɔwɔ JHS 2 a nara ɔyɛ yɛreyɛ hɛn exhibition no ɔbae ɔse oh madam I have this kind of chemical, I have this one, I have this one and then I combine them together after a while me me filter me filter na mede acid kakra medze gu mu na mbenya. Yɛ testee no na yenya methamphetamine. Ntsi imagine, and onyaa dɛm adze yi nyina fir he? Osuaa fir hɛn internet, abɛɛfo efir a wɔaba. Ankyɛ bronyi dze, ne dze ɔyɛe nye dɛ yɛdze rusua ade na eyi no yɛbɛka no dɛ Ɔno no ɔ oeread ɔayɛ no combination a nkyɛ biribi dei mpo no nkyɛ ebia beebi a kyɛ skuul anaa aban wɔfa no wɔdze no kɛhyɛ beebi a nkyɛ wobotum wɔama no ntsetsee yie a ɔnnkɔyɛ dza ɔnnsɛ na ɔmmfata ɔmma ɔmmba gua do but yebegyaa no dɛmara. Ntsi wɔhwehwɛ dɛm ndzɛmba yi ara na wɔreyɛ na ber reba. Itu adult example. Ifie noara a ɔtse mu noara no, wifo nkotsee. Ne maame ɔnom bi, ne papa ɔnom bi, ne nua panyin ɔnom bi wɔ fie hɔ. Ntsi abasɛm na obesi. Oh, hɛn yɛyɛ ebusua mu dze ma ɔwɔ mu ara nye, na edur noara yɛanom ara bɛyɛ 20 years, ɔnnyɛ obiara hwee. Nyimpa no a ɔreka dɛ ɔnnyɛ obiara hwee no, ehwɛ ne kasɛe, ehwɛ nye nyimpadua noara a ɔdze gyina hɔ a ɔreka akyerɛ wo dɛ yɛanom ara nnyɛ obiara hwee a, nna ehu dɛ haw ɔwɔ hɔ. Ntsi dɛm ndzɛmba yi nyina ɔtoo. Bi so wɔ hɔ a, yɛhwɛ ndur bɔn bi tse dɛ cocaine. Cocaine onnfi hɛn Ghana ha na ɔba, dɛ no dua, plant nankasa, anaa mpo dɛ wɔamanufacture ewie mpo no, onnfi hɛn Ghana ha, ɔhɔ, ofi South American countries no. Wɔ smuggle, wɔde fa kotsi kwan do ara na woebopue hɛn man mu ha. Mostly wɔ use Ghana as transit point because ɔfeel dɛ oh edur no firi yɛmfa no biribi tse dɛ Mexico, ofi Brazil ɔrokɔ straight a, user countries ne nyinara nyim dɛ oh ɛhɔ na wɔn manufacture ntsi mo adze no ma ɔayɛ dɛ plane biara a ofi countries a ɔtse dɛ ɔrokɔ biribi tse dɛ Europe, America anaa United Kingdom no ayɛ na monitoring no wɔ hɔ because once a ɛhɔ na wɔ produce eduru a ɔtse dɛ yi dze obi a ɔreba biara ɔwɔ dɛ hɛn enyiwa da hɔ ntsi hɔn so wɔse no no yɛmmfa nnkɔ direct yɛdze bɛfa African countries no na ahanom wɔabɛyɛ transit point eduru no de ha odur ha nso a ne nyinara nnkɔ ebi ka ha because ɔba a wɔbɛyɛ packaging no nkakra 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 na yɛnya ebinom nso a wɔnom wɔ ha ntsi na woegya kakra wɔ ha wɔdze biribi afra mu na wɔre ntsi no smuggling no nso so ɔwɔ hɔ. Heroin yɛ sisi a wɔdze wowɔ yi, onnfi ha. Yɛhwɛ heroin adze no a, ofi Afghanistan, Pakistan, Iran, those areas no na ofi, but it turned up here. Hɛn so yɛwɔ bi wɔ hɛn man yi mu a hɛn mbaebun no wɔ abuse. Yɛrohwɛ bio mu a, hɛn porous borders. Yɛhwɛ Ghana a, we have porous borders ankasa, yɛ yɛmfa wim dze nto nkyɛn. Hɛn nsu do mpo a ɔyɛ nsu do a yɛbɛka dɛ nsu de ship na ɔnam do ɔreba straight aa oebodur harbour oegyina ntsi no erm agencies no anaa dɛ lead agencies no ɔwɔ dɛ ship no ba ɔwɔ dɛ yɛ search ne nyinaa search no ship no bɛba abodur border no, ed ɔbɛba abodur harbour. Edur a ɔwɔ mu a woara atarget dɛ oh beebi a ship yi fir ba yi de, ɔyɛ possible dɛ biribi a ɔtse dei bɛhyɛ beebi. Wɔnam po no do. Na hɛnankasa tsemanmufo yɛafa hɛmba na yekehyia ship no na woeyi edur no egu mu na yɛdze afa beebi. Yɛtse ha seseiara a yɛreyɛ edwuma wɔ ha yi, Narcotics Control Commission, hɛnho nndɔɔ so dɛm. Ntsi ahɛn yɛtse ha seseiara no, sɛ even mpo obi ɔdze bi ama boat bi mpo ma ɔnam yɛ yɛn mpoano no so dɔɔ sõ. Seseiara hɛn problem nye no, yɛhwɛ the whole from Greater Accra, Central through to Western Region a, I mean coastal areas nkotsee, ntsi ebotum aka dɛ kurow biara a epo da hɔ biara no edze one staff edze rokɔ hɔ. Ɔnnyɛ yie. Ntsi hɔn so wɔ stay daa na wɔdze afa hɔ na wɔdze kɔ. Yewie a na afei yɛaba hɛn borders borders border border post no ankasa, ɔno dze ɔnnyɛ osiandɛ yɛfa hɛn table yi osi yi a, this is the border post. Aha obi n'asaase, aha obi n'asaase. Ntsi sɛ medze edur no fa ha na wɔbɛkye me dze a, ma menye nyimpa n'ahaban wɔ ha, menye nyimpa n'ahaban wɔ ha nkasa na memfa mfa n'ahaban mu. Ntsi dɛm ndzɛmba yi nyina yɛ kwan a ɔfa do a ndur no ɔba hɛn man yi mu na ofi hɛn man yi mu so kɔ. So yebebisa hɛn ho dɛ ɔyɛ dɛn na ɔka hɔn nsa? FDA, Gama Ghana Pharmaceutical Council, wɔdze ato hɔ dɛ ndur bi wɔ hɔ a pharmacy sɛ obi robɔtɔ na onnkitsa prescription a, mɔnntɔ no mma no. Yɛse ndur no bi wɔ hɔ nso a gyedɛ nyimpa no ɔda hospital nkotsee na hospital no obotum ɔadminister ɔdze ama no. Ndɛ abadze na yehu. Obi ba, mennyɛ fine, mepɛ tramadol, oeyi ɔdze ama no, no prescription. Na me nantsew kakra anaa edwuma a menye FDA ayɛ kakra no, meyɛ nye nye dɛ prescription drugs nyina no, pharmacy shop biara ɔwɔ dɛ ewɔ book. A arekɔd, ntsi sɛ kɔfa one box ba a, ɛba na arekɔd wɔ book no mu dɛ ebia makɔfa tramadol hundred milligram one box ɔno nyi. Ndɛ obi de prescription, Doctor Asumasi, Doctor Musa, Doctor Jude na ɔkyerɛwee, ntsi akyerɛw abɔ date, akyerɛw doctor ne din, doctor no se yɛma no hundred milligram one pack, atsew efir box no a akɛfa no mu. Ntsi FDA ba round biara na wobohu dɛ oh kor yi a yɛbɔhwɛɛ dɛ edze aba no atɔ no kor ntsi ɔwɔ dɛ ɔka ahe, ebia ɔhyɛ mu 20, atɔ no one box ɔwɔ dɛ ɔka ebia 19, wɔba ɔwɔ dɛ wohu dɛm 19 no. Wɔmmfa mma wɔmmfa mmba pharmacy shop mpo na ebohu anaa FDA abɛyɛ dɛm inspection, ɔhyɛ hɔn fie. Sometimes ma wɔbɛka nye dɛ oh twɛn mereba. Ayɛ tse dɛ ɔreserve obiara na ɔama obi akɔ oekeyi na ɔdze abrɛ no. Ntsi ma ɔrokɔ do nye no. Ntsi yɛhwɛ a, yɛroko, yɛreyɛ hɛn afamu dze, but nyimpa osian sikanyiber ntsi, eyi motɔn a ɔkɔ ntsɛm, ɔnnyɛ, wɔse mma yɛnntɔn, yɛngye prescription, memmpɛ ntoatoa, ɔno so na ɔma me sika ntsi medze besie na matɔn. Ntsi ɔma availability no ɔyɛ more, ɔwɔ hɔ because onyim dɛ ɔkɔ ha a ne nsa bɛka, onyim dɛ ɔkɔ a ne nsa bɛka ɔatɔ, ntsi ɔbɔkɔ na ɔakɔ. Ntsi yɛrokɔ dze na mbom no ayɛ a nna kwan no a ɔman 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 no ɔdɔɔ so. Amanaman no dɔɔso ntsi ɔma yenndur. Nkyɛ nkyɛ sɛ nnyɛ wifo no ara n'asɔyɛdze no a, nkyɛ mpaama pii nnyɛ hɔ edzi adze wia. Osiandɛ yɛhwɛ a, da biara wɔrepaa no yi, ɔsɛ dɛ ɔnntse etuntum no mmbɔ nda, abɔ apɔnkya. Ɔsɛ wɔbɔ ɔdan mpo a, ma ɔwe kakra, ama mokɔ a, mo so meyɛ m'adwen. Ntsi dza wotum wɔkɛ no nyina no, dza yɛdze hɛn enyiwa ruhu no nyina no, na nna nna nkyɛ nkyɛ ɔwɔ dɛ nkyɛ yɛtwe hɛnho fi ho. Because nkaa no, nnyɛ nyinii biara mbom dze, na nkaa no a nkyɛ wɔbɔbɔ no ndu ɛkɔ ɛkɔtɔ adze store bi a ihe ɔbobɔ yi store bi a no mmɔ yi o ɛkɔm bɛdze wo brodo mpo you no go get ndɛ sɛ ɔda afa wo nda wosi piaa adekyee wɛn nti tɛm biara sɛ aban no mpanyinfo wodzi dwuma na wokɔ beebi na wɔ dɛm time yi dze biara deda a ɔne wakɔ akɔtɔ store no wura no ɔno nda na store bi so wɔ hɔ a mmabunu taa do wɔn too much. Too much o, ebi wɔ mo community. Mbabunu taa do wɔ mu too much nti officer. Nti minyim adze kor a wɔtɔn wɔ hɔ. Hmm, Ewuradze Nyankopɔn. Abɔkɔ na ebinom wɔ hɔ a dɛ sɔɔ no si bi kyerɛkyerɛ ɔnkɔ ɔnkɔ. Merebisa o, yɛwɔ adze bi wɔ hɔnom a ɔno mbabun nkotsee na wɔtɔ a? Madam, mara enyiwa m'enyiwa no ara na medze nam yi. Sɛ mowɔ fofor a, nkyɛ store no dze ano no. Because mutu kwan a, 12 am na edu sɛ a mutu kwan a metaa meba late paa. Ɛbɛba 12 store no woebue, 1 woebue. Ntsi anapa dze kɔ 3, 4 no mu no na no wɔapo. Ehu a? Ntsi muhu adze kor a wɔtɔn wɔ mu, ebɔn no youth participation ɔdɔɔ so. Ankasa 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 was wɔ entrance ɛbɛ entrance wɔ mo community a station ɛbɛ tra ahwɛne mpɔpɔ bɛ dɛm ara de bɛkɔ ɛkuru bi so wɔ hɔ no baabi a wɔn akyerɛkyerɛ yɛ pono a ɛnɛ nɛ mo hu adepɔkorɔ wɔ wɔ hɔ nti sɛ yɛn nyinaa yɛamboa na yɛayɛ yɛn afɔmdzi ame mɛ na mɛyɛ m'afɔmdzi wɔ sisi ara no no first no dza You hear their name, today I'm close to them, today they are calling me, today I'm calling them. Ntsi ber pii ngyɛn na dwumadzi pii nyɛn akɔ wɔ do wɔ mo community, akɔ do wɔ schools pii, akɔ do wɔ festivals woetum woedzi. You will never ever see a festival program a wɔlɔ o edzi for security talk. No. Ne dza nye dɛ, kɔhwɛ ndɛ ndadze a yɛkura yi, mɛwɔ gyɛgyɛgyɛgyɛ, kurom hɔ nyinaa ayɛ abɛ nkotsee na wɔdze nam ha, wɔdze nam, wɔdze nam ha, wɔdze nam ha. But dɛ bi yɛ dɛm bɛ yi etum na esi hɔ na efi aboa dɛ oh edze edze ma bambɔfo, type of bambɔfo nyinara, narcotic fo bɛba, police fo bɛba, then fire service fo bɛba, ne nyinaa wɔabɛkyerɛkyerɛ hɛn adze ama mbabun etum na atse. Yennyi bi. Na mbom sua tra na otum na ɔrohow adze. Wiadze biara yɛ dɛ ɛɛ nkan no mpo dɛm ara na yɛyɛ. Ntsi nkan no program na wɔyɛe no ana ara na ɔda hɔ ara da hɔ ara seseiara. Nkan no program a wɔyɛe ana ara na ɔda hɔ ara seseiara. Ntsi sɛ bi no kurow sɛ ɔhen bi ɔmahen rutwa mu na biara tum soɛr gyina hɔ a, the same thing wɔaso kurow no tum yɛ a obotum ɔbɛyɛ yie. Ntsi yɛbɛserɛ dɛ yehu asɛn bɔ no po. Bɛdɛ me nyɛnko bi asɛn ne message etum aba, na dza otum ɔkyerɛ ɔse dɛ sɛ ansaana no ho mesafomba hɔn dze bɔbɔ famu paa no, kyesɛ yemia hɛn siantsir ara dɛ bi a ɔnom a onyinsan a, ebɔn na sɛ otum wo wɔ ne blood no mu a, ɔdze bɔwo ban. Ebɛn no bɛba no ara na kyerɛ onum no so ɔkyerɛ dɛ ɔwɔ dɛ ɔhyɛ ase nom. Last week, last 2 weeks, me sister bi ne saloon na mokɔe kɛserɛ no ara na akyerɛ bi so bɛyɛɛ ne tsir. Ne ba no osua koraa, ɔtɔ ice water na ɔyɛ nwin paa na mpo ɔnom kakra na ogyae. na ɔdze tua afɛr no ano. Ɔyɛ me atsesɛm sɛ madam, na afɛr ketseketse ana doctor na mbrɛ n'aso ɔtɔ nkotsee na ɔstart dɛ ɔreserew. Ntsi that shows dɛ either me sesa no kɛkyerɛ me no aber na onyinsen no nsunwin ara na ɔnom ntsi ɔama afɛr no so ɔsɛ ɔma no nsunwin ɛɛ su biara ɔyɛ su biara afɛr no ɔnom afɛr ketseketseketse ɔna ɔnnom da edze nsunwin fridge no mu dze ɛdze aba a ɔabɔ no sharp. Nkyɛ ntsi dɛ blood circulation no so so a atum affect no too much mesa mesafo no so so a na ɔwɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ paa a yenya cases a ɔtse dɛm. Ntsi ɛba narcotics a yɛwɔ mboframba bi a yɛfrɛ hɔn crack babies. Okay. Crack babies no nyinaa yɛ hɛn client a they are on cocaine. Okay. Na Nyame n'adom woenya hɔn ho kafo wɔnye hɔn awo. Adze no wɔ mogya no mu. Nna yɛse dɛ eyi wɔfrɛ no dɛn, erm recovery ɔyɛ process, ɔnnyɛ one time thing. Ntsi no obiara a ɔayɛ ndur bɔn a oegyae anaadɛ origyae mpo no, yɛfrɛ dɛm nyimpa no recovering addict. Yɛnyi recovered addict wɔ hɔ ɔhɔ yɛnyi bi we don't have that recovered addict but yɛwɔ recovering addict ɔkyerɛ dɛ once a nyimpa no ɔdze no ho ahyɛ mu no ɔyɛ process ntsi no possibility dɛ nyimpa no ɔbɛ relapse ɔwɔ mu a da kor adze no bɛyɛ dɛ dɛ ma memfa kakra no, it's very high. Now this is it, ntsi no sɛ wɔwɔ a because ɔwɔ mogya no mu no onya nsunsuando wɔ mboframba no hɔn do. Ntsi cocaine, for instance, hɔn a wɔyɛ coke wɔwɔ cocaine use disorder no, sɛ dɛm nyimpa a ɔtse dɛm ɔwo biara no a, we make sure that we take the baby, yɛgye baby no under monitoring because adze no wɔ ne system no mu. And funny enough, sɛ baby no wɔwo no wie na ɔba ngaa a na ɛyɛ w'adwene dɛ ɛma no biribi kakra a ɔbɛma atsenka no ayɛ tse dɛ time a ne maame ɔwɔ yafunu mu na ne maame ma no cocaine no a, ɔbɛwu. Baby no bɛwu because ɔda yafunu no mu nyinaa no she was feeding on, he or she was feeding on that thing, nti ɔwɔ ne mu. Nti no they put them under monitoring, wɔyɛ nkakra nkakra nkakra, then detox nkakra nkakra till dɛ ɔbɛfiri baby no mu. Now sɛ abɔfra no ɔrenyin ne nyinaa no, adwene bi wɔ wɔn a ɔyɛ ne dɛ ah, mewɔ atenka bi wɔ biribi dɛ ho, nti sɛ monitor no yie a ɔbɔkɔ ho te dɛ ma nyimpa no ɔrebisa no. Two, sɛ besia ɔwɔ ɔdze ne ho ahyɛ ndurubɔ no a ɔte dɛ yi mu, ɔfa yafunu a, ɔwɔ haw kɛse. Nsa number one, cocaine ɔwɔ hɔ, wee ɛna painkillers a waka nyinaa. Nti sɛ yɛn nyinaa yɛbɔhwɛ yie mpo a, ebi dɛ besia onyinsɛn na wɔsi nye duru biara na ɔdɛ ɛfa. Nti te dɛ ma doctor ka kyerɛ ɔdɛ nye duru biara na ɔdɛ ɛfa dɛ mara na yɛn nduru bɔne nso onyi dɛ ɛkɔ closer because obi ɔnom nsa ɔwo a, ebohu dɛ abɔfra no sometimes deformity wɔ hɔ. Adze na anom nara na awo ba no otum deform abɔfra no beebi. Yɛwie no yɛdze akɛhyɛ beeyifo oh, mi nyinsɛn no mesi mehyia besia bi ɔdze n'enyiwa hwɛ m ɔhwɛ me na maakɔwo yi a afra ne nsa ana ne yi o na wo werɛ firi dɛ nyinsɛn no ebedzidzi biara na ɛnom apetehyi anaa ɛnom nsa ansa na ɛdze ayɛ dɛn ɛdze edzidzi. Nti te dɛ ma ɛkae no, ɔdze dɛm apart from the deformity no, it's in the blood. Ɔba ɔba two, ɔbɛsa no nso wɔ abɛyɛ su zama ɛba no awo no. Nti yɛn mba no pii wɔkɔ dɛm adze no mu because awofo no bi wɔ ha nkanka mbesiafo ayɛ a ehu dɛ mba no formation na adze no nyinaa benyin no ɔdze to mu wie a ma waka nyinaa no ofi besia no ho. Nti na most of the time sɛ besia no wɔ adze bi problem bi a wɔ treat infection, wɔ treat eyi, wɔ treat eyi wɔ besia no, even the worm mpo benyin no bi besia na ɔnom ma bɛyɛ a ɔbɛ protect ɛba no. Nti no sɛ besia nyinsɛn na ɔfa biribi a ɔte dɛ mu a, ɛba no onya papaapa. Nti ɔbɛka ne yɛwɔ bi nso a yɛsɛ it's in the genes. Da biara meka dɛ sɛ wo fie ehu bɔdam nyi koro wɔ hɔ a, nsama num bi adze a wɔfrɛ no wii mɛmfa bi nka wɔn ano. Eduru biara a ɔbɛma ayɛ gidigidi anaa stimulant eduru bi enyi hɔ ɛdze bi ka wɔn ano because biribi a ɔte dɛm no ebi wɔ fie. Nti saa wo ɛnyɛ bɔdam nyi mpo a, there are contributing factors, nneɛma a wɔbɛtum wɔayɛ dɛn wɔatrigger. metum akɔ tsebea a ɔtse dɛm mu. So if you know your genes, you know where you are coming from a, ndzɛmba bi wɔ hɔ a mmfa woho mmfa nyɛ dɛn, mmfa nnhyɛ mu. Ntsi yɛreserɛ awofo, mbasiafo especially, and funny enough, matse dɛ ɛyi wɔse sɛ nyinsɛn a ɛnom beer anaa club like beer, maame nyɛ ne dɛm dɛm beer beer biaa sɛ ɛnom a wɔsɛ ɔhohoro ba no ho, nti ɛbɔ wo ba no na ɛkyɛ dɛ mba wɔwo wɔn a na wɔn ho ayɛ biribi ɛnom dɛm adze na yɛresrɛ, yɛreka kyerɛ yɛn mbesiafo, it's a no, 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 a big no, a big no. Nti because of that nti ndɛ yɛne mbesiaba a sɛbio yɛbɛka dɛ yɛne ɛɛ ɛɛ slay queens na ne ho keka ho sisi ano adze a waba nyɛn wɔsɛ ɛnum dɛm beer ne bie a ɔhohoro ba no ho ne nyinaa no ɛreha ɔba no, because ɛbɛ wo ba no na adze no bi wakɔ ne mu, wakɔ ne mogya mu, nti ɔno nso so ɔrenyin a ɔreduru beebi no na ɔresua two adze no anom, nti ɔrenyin no ɔhu dɛ mami ɔrenom, nti she doesn't see anything wrong with it. Nye nsa pɛ yɛne nduru a waka nyinaa no, nti once a ɛreyɛ no na eba no nso ɔreyɛ dɛn, ɔresua. Adult example, ɔbɛnyin no adze no ebi wɔ mi fie. Ɛna adze koro nso a yɛresrɛ mmeretena fie do masrɛ yɛn awofo kɛse nkanka yɛn mbɛnyinbo mfo no, yɛkɔ yɛn rehabs na nsa, alcohol abuse a wama nkɔfo waba rehab ɔdɔɔso, na ne nyinaa nso ɔyɛ mpanyinfo mpanyinfo mpanyinfo. Ehu dɛ wɔn a wɔnyi bi no wɔnya na wa wadan wɔnam community no mu wɔayɛ obi bɛ sansafo, but sɛ ɛrekɔ yɛne rehabs a yɛwɔ sika a wɔn a wɔwɔ sika wɔdze ba a, ɔyɛ awerɛho kyerɛ dɛ ndɛ obiara si ne da na ɔsɛ maa yɛ baa wɔ inside. Yɛresrɛ, menka dɛ mɛnyɛ o, na sɛ ɛreyɛ mpo a, pɛ measures bi, because yɛahyia mmɔframma yi wɔ school a wɔka kyerɛ yɛn dɛ ɛyɛ dɛn na ɛnom nsa, me maame wɔ bar, me papa wɔ bar. First ne wɔka bar na na me feel dɛ ɔyɛ sport ɔhɔ bar na yɛn ankasa yɛdze sisi yɛn fie, yɛdze nsa, wine na ne ho nkeka ho yɛdze sisi do no, ɔrehaw yɛn mmɔframma no, because enyi hɔ a ɔkɔ hɔ, ɔno nso ɔkɔyɛ mixture na wanom. Hɔho ba ɛsɛɛve ne wie, wɔse sɛ repray na akɔgya sɔ hɔho na na waba ne wɔebɔ hwei, nti ɛbɛba no level no ɛfeel dɛ hɔho na ɔbɛɛ ma ɔnom yi ma oduru nyi afa no wafa bottle waba wɔebɔ hwei ɔdze kesi hɔ. Sometimes ebinom mpo kan aka kyerɛ yɛn ne dɛ beebi a adze no da no, wɔba wɔ hwei bi ne wɔehwei nso kakra egum na wɔabɛda level no, nti yɛhu paa dɛ ɔmboa yɛn. Yɛ discharge yɛn client bi, ɔka kyerɛ yɛn pi dɛ yɛnka nkyerɛ ne papa dɛ bar na ɔwɔ fie hɔ no ɔnyi mfi hɔ ansa na wasan aba back to the home, to the house, because ɔba na adze no wɔ hɔ a, possibility dɛ ɔbɛ relapse no ɔyɛ very high. Nti yɛresrɛ awofo no, yɛne baa baa na yɛyɛ wɔ fie no, yɛmpɛ measures bi yɛmfa do. Hianyi osu, sikanyi su, ne nyinaa no ɔsono ho asɛm kate. Hianyi su no owie na ɔpɛ sika a, ɔyɛ dzen. Sikanyi su no owie na ɔpɛ sika a, ɔnyɛ dzen. Nti wɔ asɛm kɛse bɔ no bɔ paa. Ebotumi ayɛ baa wɔ fie, yɛde nsu malt de ogu ne hia ayɛ baa. Na dɛm woma bottle bi dɛm a na kyɛ mara makoma mpo etu bottle bi wɔ mpo muhu bi da. Because of programs a yɛkɔ, because of MC a yɛkɔ ekidzi, ibu yɛ ne panyin na ɔnye wakɔ no fie. Hey! Mekehyia bi a wɔpɔ me kyɛw biara mese dɛ daabi, because ama mo nom bi da, maa mo nom alcohol da. I don't know the mpans a wɔde wɔm ne nduru a wɔde wɔm hospital dze a, fine, but dɛ maa menyim dɛ yi alcohol ɔwɔ ho na mɔkɔ akɛfa anom, ɔyɛ very very difficult for me. Nti da biara kɔ beebi a ebinom challenge o, nti MC afo ayɛ adze dɛ wɔtotɔ bɔba mbra, nti yɛmmɔ mmɔdzen yɛntu anammerɛ a ɔbɛtum na ɔboa obi ahwɛ ɔbɛgye w'asɛm edzi ano. Nti nnɛ nkyɛ obi ye dɛ Bible no ankasa ebobue mu sen dɛ ebɛkenkan wɔ phone do. Nti Bible no ebue mu awerɛkyekyer wɔ mu sen dɛ ebɛkenkan wɔ phone do. Ne nyinaa yɛ nsɛm no pɛpɛɛpɛ, but ekitsa Bible no awerɛkyekyer wɔ mu papaapa. Nti yɛmbɔ hɛn mbɔdzen na efi yentum yɛntu anamɔr na ɔntum na ɔmboa nsesa pii tum ba a obotum na ɔakɔ ɔyɛ hɛn enyim papaapa na etum na aboa. Madam, yɛnhwɛ nsa no nom alcohol, wii no nom, tramadol, cocaine. Ebi wɔ hɔ a ɔnom nsa but tramadol onntum nnuse. Ebi wɔ hɔ a ɔnom cocaine, nsa onntum nnom. The likelihood dɛ ɛyɛ kor na ɛnnyɛ kor no, ɛkyerɛ dɛ botum na ɔabɔ afora anaa ɛyɛ kor anaa ahen na ɛtse. There is the high possibility, very high, ntsi yɛwɔ ber bi a yɛse yɛn narcotics yɛka dɛ yɛwɔ progression period. With whatever substance you are hooked on to anaa ahyɛ ase dɛ ereyɛ no, yɛwɔ and that is how our addiction ɔ start. Yɛse yɛhwɛ addiction a, ɔyɛ brain disease alright, but ɛrehyɛ addiction ase a, yɛwɔ stage one, stage two, stage three, stage four. Stage four no na ɔyɛ addictive stage no. But ɛrehyɛ ase a ɔyɛ experimental stage no a, tse dɛ Mary oh, ame tramol na menom, tramol dze minyim nom. Enti no experimental stage, tramol dze yɛn nyinaa yim dɛ ɔyɛ pain killer and the only restriction nye dɛ yɛsɛ ɛkɔ hospital a ɔwɔ dɛ wɔkyerɛw ma wo ansa na woara ma mfa wo pɛ. But once a mewɔ drug store bi a mokɔ hɔ a wɔdze bɛma me dze, motum ayɛ dɛn maanom. Nti that is how it is. Nti obi wɔ hɔnom a ɔse me dze wɔne nduruduru yɛ wɔ abɛɛdze mu nom bi o, wura fi dɛ nsa ɔyɛ edur. Anything with the exception of food and water, nsu na edziban a yɛredzi akɔ hɛn mu. Any other thing a ɛdi kɔ wo mu anaa ɛnum kɔ wo mu a ɔdze nsesa ɛba nipadua no mu no, ɔyɛ edur. So I am telling you ndɛ, menye m'etiefo anaa m'ahwɛfo reka dɛ nsa ɔyɛ edur. Nti sɛ tena beebi a mewɔ ndurunduru yi dze mo nom bi o, medze anye menya me nsa kakra, I'm good to go. Ɛboa, wara so renom edur. Because nsa yi ara a ɛrenom yi, oboduru beebi mpo no, ɛyɛ a ɔse, kyale adze monom a menhyɛ da amfeel papa o. Yehu dɛ mehu obi a na ɔrestart, ɔstart beer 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 ya, oduru beebi ɔhyɛ ase with ɛyi. Ayɛ a mempɛ dɛ mɛbɔ product bi dzin. Na nsa ɔhyɛ ase dɛ ɔrenom na ɔyɛ 2%. Oduru beebi ɔso o, adze no monom koraa still memfeel, na ɔde baa 5. Ɔwɔ mu ara na efi ɔde baa 15 na 19 na ne ho nkeka ho. Na efi ɔde baa hard liquor, ɔfta na watɔ Coke anaa Fanta na ɔdze awɔn na wanom. Seeseiara merekasa yi, ɔfa whisky bi ɔdze gu n'anum na owia n'ara ɔabɔ n'akoko na ɔawosow ne tsir. Yɛ imagine. Two, obodur beebi no ɛnom ɔnntsew ntsi ɛbɛka dɛ wɔnhyɛ bitters wɔmfa mma wo. Narcotics yɛse yɛfrɛ no lacquer, ɛkɔ out there a that is the information a yɛnyim dɛ wɔfrɛ no lacquer. Bitters no a wɔrehyɛ no, daddy, wii wɔ mu, wii n'aba wɔ mu, wii n'ahaban wɔ mu, yɛse wii ne seed ebi wɔ mu, wii dua no bi wɔ mu, wii n'ahataw ebi wɔ mu na wɔdze ayɛ mixture. Na ɛka kyerɛ me dɛ awo dze anye nsa na num biribiara nnka ho a, wo werɛ firi mixture no a wɔayɛ no anaadɛ bitters no a wɔayɛ no osi hɔ no, enyim combination no ɛkɔ nyimpa no so, oh, mewɔ ma ɔyɛ fine wɔ ha, enyim adze renom. And ɔde mu nkakrakra, then you be graduating from the normal painkillers, the normal alcohol a ɔno yɛnkye, the normal tobacco a yɛnkye na eboduru mu a wobɛduru beebi na so hɔ. Sisi a mpo no, m'adwendwene adɔɔso. Mepɛ biribi a monom anaa medzi anaa meyɛ a muntum menyɛ dɛn mondwene bio. Na yɛn werɛ fi dɛ adwendwene ɔyɛ that period na afei eduru no. Eduru no nyaa afiri wo mu pɛ, dɛm adwendwene adesoa kɛse na ɔso no na wasan wayɛ dɛn waba bio. Nti the possibility dɛ ɛbɛ graduate nti narcotics yɛwɔ biribi a yɛfrɛ wɔn gateway drugs. Ne yɛwɔ the main drugs no. Nti gateway drugs no, they are drugs a they propel you into doing the harder drugs. Nti ɔwɔ hɔ. Nti dɛ obi bɛka dɛ ame dze eyi nkotsee na meyɛ no, ɔwɔ hɔ dze, but with time no, you will progress into other ones. Ma ɔbɛdɛ mbɛ ɛbɔfo sor, ibi annyɛ hɔ a ɔrofow atwer na ɔresan n'ekyir, ɔmmfa reverse ɔmmfa mmfow atwer, ɛhɛn, iyi w'enyim ara na ebutu ɛbɔkɔ. Ntsi eh, wo sɛ kor biara do no, sɛ ɛnom fofor a, fofor so bɛba ma etum anom. Because e use 1%, da kor wɔ hɔ ara na 1% no apass. Ɛpass 1% ɛkyɛ ɛkɔ 2%, ɛpass 2% ɛkɔ 3%, na ɛkyɛ ɛkɔ senior percentage, na ɛkyɛ dɛ egor a etu ɛrenom. Ntsi eh, ne nyinaa ɔnntum na ɔmmboa. Na yɛwɔ asɛm bɔ no pɔ. Yɛhwɛ dɛ yɛbɔ mbɔdzen dɛ yɛwɔ beebi a yebotum yetu anamɔn, prevention botum na aba. Aba kwan na yebotum yɛafa do a yɛabɔ hɛn ho ban na yetum yɛatwe hɛn ho afi ho. Alice. Nti there are preventive measures. Nti preventive measures no, narcotics yɛwɔ hɛn dze. Na yɛwɔ ma tsemanmufo nso so wɔwɔ, anaa nso mpo dɛ hɔn a wɔwɔ obi a ɔtse dɛm wɔ hɔn efie. Ntsi yɛrohwɛ preventive measures a Narcotics Control Commission yɛdze ato hɛn enyim a, yɛpɛ dɛ yɛse yɛpɛ dɛ yesiw ano kwan mpo dɛ nkyɛ obiara remmfa noho nnkɛhyɛ mu. One of the measures a odzi kan a yɛayɛ, yɛwɔ program bi a yɛse yɛ catch them young. Sɛ yetsie hɔn a wɔyɛ ndubɔn no hɔn stories a, beberee no ara wɔhyɛ ase no wosusuar. First no na nkyɛ yɛbɛka dɛ wɔkɔ SS na university no a, but hɛn eh study anaa hɛn aprɔwbɔ akyerɛ hɛn dɛ ndɛ KG fo nyinara mpo no, at least they are in the known. They have an idea dɛ biribi wɔ hɔ a wɔfrɛ no dei. Sɛ nyimpa no onnhun bi da mpo, yehu cases a binom woehu bi da, but sɛ onnhun bi da mpo no a, he has an idea, onyim dɛ oh there is something like this. Ɛba basic schools no nso a, oh minyim because mowɔ obi wɔ fie a ɔyɛ dɛn, ɔnom bi, minyim ma ɔtse. And then when we come to the JHS a, at least ebenya one or two bi a hɔn dze wɔasɔ bi mpo wɔahwɛ. Ɛba hɛn university levels anaa hɛn secondary school no dze a, ɔwɔ hɔ going forward ne nyinaa wɔ hɔ. Ntsi meyɛ ayɛ nye dɛ yɛse catch them young. We've been going to the schools, the basic schools, we start from the basic schools, yɛkɔ, yɛnye hɔn kakasa, yɛkyerɛ hɔn dɛ dɛm adze yi dɛm adze yi, yɛwɔ mu dɛ wɔatse, wɔatse no ho asɛm ɔwɔ hɔ but it is not just like that. And then we also create an awareness dɛ yɛma mboframba woehu dɛ there are some myth about these things. Oh when you take, mboframba no se dɛ hɔn maame no wɔnom nsa a wodzidzi, wotum wodzidzi paa, ntsi ɔhyɛ mboframba no hɔn adwen mu dɛ manso minya opportunity biara a mɔnom nsa na mayɛ dɛn, metum medzidzi, medzi me fufu, medzi me dei. Ntsi no yɛkɔ a yɛma wɔyɛ aware dɛ that is not the issue, ɔyɛ myth. Sometimes obi tum boa a edziban si n'enyim mpo onntum nndzi na ɔasoɛr. Ntsi that is one measure a yɛdze ato hɛn pon do a yɛrohwɛ dɛ hɛn mba no ankasa no yɛdze bɛhyɛ hɔn tsirmu from day one anaa hɔn mbofraber mu yɛdze bɛhyɛ hɔn tsirmu dɛ nsunsuando a ɔda hɔ nye ntsi hwɛ na ammfa woho ammfa annkɛyɛ dɛn ammfa annkɛhyɛ mu. Yɛba hɛn secondary schools no nso a, yɛreyɛ program a yɛfrɛ no dɛ yɛ we we form part of orientation programs. Of course nnyɛ schools no nyinaa na ayɛ wopuei hɔn kwan wɔdze ma hɛn but majority a wobuei kwan wɔdze ma hɛn no yɛdze dɛm preventive measures yi. Mekɛɛ dɛ last year one of the schools within this eyi yɛkɔe yɛyɛ orientation no wie there was a beautiful girl ɔbaa hɛn nkyɛn, Mummy, please I have an issue. Basiaba fɛfɛɛfɛw but ogyina hɛn enyim nyinaa na ehu dɛ o doze off. Ɔstartee ara and in an attempt to impress the parents to always become first or among the first five no, ɔstartee with energy drink na ɔde pain killer ɔde ka ho. Ɔayɛ ara ma oetwa fine but sesei ara no ɔbaa school no sika a wɔdze maa no ne chop money no ɔdze akɔtɔ energy drink. Nna ɔhyɛ n'adze mu, nna ɔdze bi atɔ pain killer bi a memmpɛ dɛ mobɔbɔ dzin, ɔdze aka ho na ɔnom no nkakrakra. But after hɛn presentation ne nyina, she came out na ɔbɛka kyerɛ hɛn dɛ this is it and as we speak no, eh, time a yɛrekasa nyina no adze no hyɛ ne trunk mu, she brought it out. Ɔmaa yɛlidi no kɔɔ ne ha eh, hɔn school counsellor, that was, yeah, hɔn school counsellor. Then yɛmmpɛ dɛ adze no bɛyɛ kɛse ntsi no, school counsellor ka ho na yɛkɔɔ headmistress hɔ. Yɛkɛkɛ kyerɛ no dɛ this is abofra ne issue nyi. Me feel dɛ preventive measures no ebi nye yɛakɔ yɛkɔ educate hɔn ntsi noara no ɔwɔ mu dadaw sɛ nkyɛ yɛannkɔ a nkyɛ ɔdze bɛsɛɛ afofor ntsi yɛkɔe na yɛkɛe na ɔbaa out no enyiwa wɔ no ho a minyim dɛ Nyame n'adom sesei a no afra no ɔayɛ fine later mpo ansaana yɛ involve parent no parent no tse ase. Sometimes parents no bi nntse ase, ɛfrɛ ka di siesiara dɛ this is the problem yehu wɔ wo ba ho a wɔnye wo bɔko ntsi ayɛ a ɔma ɔyɛ dzen but it's a preventive measure. Two, formation of drug awareness club. Yɛpɛ dɛ yɛma awareness no ɔyɛ more. Yɛkɔr radio station bi, afrɛfo no bi frɛɛ dɛ afotu no wɔadɔɔ so, yɛpɛ action. Dɛm na obi kãe dɛ afotu no adɔɔ so, yɛpɛ action. Ɔwɔ mu dɛm, action no wɔ hɔ. Na tsei, erekɛkye nyimpa no a okitsa two roll dei ɔrotwe, ɔkɔtɔɔ wɔ he? Ntsi ɔakɔtɔ, ɔabɛtsena eh, esieyi ɔronom, maakye no. Nyimpa no a ɔdze adze no ɔdze ma no no, ɔno ɔwɔ he? Ntsi no, da biara meka dɛ, wɔmboa hɛn na yenya root causes no, hɔn ankasa na wɔhyɛ ase yie no na ɔwɔ dɛ yenya hɔn. Ntsi no, sɛ yɛaba efir do, TV do, yɛrobɔ no dawur, yɛreka, ne nyina no ɔdze biribi rehyɛ amamfo no hɔn adwen mu dɛ, ei, adze yi a yɛtse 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 yi, sana dei na ɔtse. Na another measure so a yɛreyɛ nye dɛ, nsɔr nsɔr, wombue hɔn, yɛka tsemamfo tsemamufo a, wogu chapel dan mu. Apart from dɛ wɔwɔ skuul, skuulfo no ara mpo wɔma kwan a wɔba, wogu hɛn nsɔrnsɔre dɛ Christian community, hɛn Muslim community no, wɔba. Ntsi yɛrohwɛ another means so anaadɛ ɔwɔ hɔ mpo a yɛyɛ dɛ yɛkɔ chapel, yɛkɔ nsɔrnsɔr, yɛkɔ mosque na adze, yɛkɔ na yɛnye abaatan mpo yɛnye hɔn kakasa na yehu dɛ oh, sɛ wo ba mpo ɔhyɛ ase dɛ ɔreyɛ, yɛka yɛwɔ biribi dɛ traits to drugs use, yɛbɛkyerɛkyerɛw dɛm ndzɛmba yi nyinaa ama mfitaase noara no, eba no anaa wo ba, woho nyimpa ɔhyɛ ase dɛ ɔreyɛ no a na ayɛ dɛn na ehu. Ɔno firi hɔ nso a, meka dɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no dɛ see something, say something. Adze no wɔreyɛ wɔ wo mfikyir, ɛsɛ mo keka a wɔbɛyi mu ama, nti mengyaa wɔn na wɔnyɛ. Na woara mpo, adze no a nyimpa no ɔreyɛ wɔ wo mfikyir na ɛretwe kɔ wo mu no, enyim dɛ woara nso ebenya ne nsunsuando because you become a secondary smoker. Nti awo noara mpo na wɔreyɛ wɔ wo mpatam na da biara etwe bi kɔ wo mu no, you are also a smoker anaa you are also a user because ne ho mframa no bi ɔkɔ wo mu. Nti ma yebotum yɛayɛ nye dɛ lead agencies no yɛmbɔ hɔn amanneɛ. Da biara meka dɛ nnyɛ adze a yɛrekeyi wo ama anaa biribi dɛm. Ebia nyimpa no a ɔanom no ohia mboa, ɔwɔ dɛ yɛboa no. Another one a ɔwɔ hɔ nye dɛ akɔ mu, yɛbɛyɛ dɛn yɛagye wo? Ɛwɔ mu dadaw, yɛse there is treatment a ebotum yɛaboa wo ma atwe wo ho dze efi mu. Anom, hɛn me department yehu dɛ obi a ɔanom dɛm adze no ama onntum nngyae no, oenya substance use disorder, oenya yarba. Hɛn yɛ recommend dɛ obi a ɔtse dɛ fa no bra yɛnhwɛ no n'apɔwmudzen. Ɔbor hɛn do a, yɛ recommend rehab centre. Ɛba Cape Coast a, yɛwɔ ɛɛm ɛba Central Region a, yɛwɔ Ankafo wɔ hɔ. Ankafo, yɛka Ankafo a, nnyɛ Ankafo Psychiatric Hospital no, hospital no wɔ hɔ, ɛna correction centre no nso so, ɔno nso ɔwɔ hɔ, ɔno yɛ aban dze. Ɛna yɛwɔ another one nso a ɔyɛ Saint eh, Maximilian, first na wɔka Saint Retes, Saint Retes, ɔno nso ɔwɔ hɔ a wɔwɔ eh, ɛrekɔ Moria wɔ hɔ, ɛna Asebu, Winneba Junction, ɛhɔ nso so yɛwɔ rehab centre koro nso so wɔ hɔ. Eyinom nyinaa wɔ hɔ. Ɛba ne yɛ recommend mo ne yɛdze wo kɔ a, yɛnngyaa wo. Yɛn ara nso yɛba, otu mber tu mber no, yɛba ne yɛbɔhwɛ dɛ w'apɔw mu tse dɛn anaa mpo dɛ na ewie a, yɛ make sure dɛ we bring you back into the society. Ntsi eyi nye ndzɛmba a yɛdze egu kwan mu a yɛrohwɛ dɛ ne nomee, hɔn a wɔwɔ mu no, yɛbɛbrɛ no ase. Hɔn a ma na wɔdze hɔn ho kɛhyɛ mu no so no, yɛbɔhwɛ dɛ yebesi hɔn ano kwan ama wɔammfa hɔn ho wɔammfa annkɛhyɛ mu. Hmm. Anyen so a yɛayɛ opu kyikyerɛ ne nyiyim no so yɛbɔbɔ mbɔdzen efi etum egya the stigma and discrimination a yetum yɛ no so yɛbɔbɔ mbɔdzen egya. Megye dzi dɛ sɛ ɔba ndɛm na ɔba fie a n'ahomba ka no ho na etum na aboa. Uh, madam, mber aso. Uh, wo last comment na afei mɛhɛn mu do. Yɛda ase. Ɔm dɛ me last comment ne nyinaa no morokɔ, yenyim dɛ yɛwɔ festive season. Iguaifo, yɛwɔ hɛn festive season. Na odur dɛm time yi a, nna ɔayɛ asɛm. Erm yɛnnka dɛ program bi nnyɛ ntsi ɔhɔ, ɔyɛ ber a eh yɛse yɛrehyɛ fa, afahyɛ no ne meaning nye n', fa hyɛ, yɛrohwɛ, yɛadwendwen eh hɛn mbaebun no hɛn biribiara ne nyɛe ma ɔtse, anaadɛ hɛn mbaebun a wɔwɔ hɛn mpɔtamu hɔn dwumadzi dɛ eh ɔman no anaa guaman ɔrokɔ n'enyim. Enyigye wɔ mu dze, na mbom yɛregye hɛn enyiwa no, yɛngye hɛn enyiwa with caution. Yɛrekyerɛ sisi a float bɛba do, float no abaatan. Ebohu dɛ obi egyae ne ba ketseketseketse 7 years, 8 years, 9 years, 10 years na odi float no mu. Odur mber bi mpo no, odur beebi a wotum tsia abofra no abɔ famu no woritsia no do. Odur beebi a wɔrotow nsa na abofra kakraba ɔrosɔw. Na me feel dɛ saa wo baatan no, sɛ gyina hɔ bi, ekita wo ba ne nsam a, wɔtow nsa na ɔtɔ wo ba n'anim mpo a, ɛde wo nan ɛde bɛyɛ dɛn? Ɛde bɛpra atow beebi. Nti yɛresrɛ, mbaabunum, yɛne mbesiamba, odur dɛm time yi a, da biara meka dɛ wodu afahyɛ wie a, wodi afahyɛ wie a, ɔwɔ dɛ 3 months time, baatan biara a enyim dɛ wo ba pue no, ɔwɔ dɛ ɛkɛyɛ pregnancy test. Yɛreserɛ hɛn mbasiamba, ndɛ kasa yi yɛkɔɔ ma hɛn mbasiamba, hɛn mbasiafo, ntsi mereserɛ, menngye, gye w'enyiwa dze, but menngye ma ɔmmbor do ara ma obi nntake advantage of you dɛ ɔnye wo bɛda anaa ɔbɛma wo ndur bɔn ma ayɛ dɛn anom. Yɛngye hɛn enyiwa wɔ festive season yi mu, na mbom no, yɛn tread with caution because ma yɛbɛyɛ biara no, ɔda hɛn enyim ɔrotwɛn hɛn. Meda ase. Kyew, aha na yɛdze nkɔmbɔbɔ no besi. Ebɛda ɔyɛ akyerɛba ase papaapa dɛ da biara yɛto nsa frɛ no aba abɛka nsa. Hɛn nyina yɛwɔ asɛm bɔ no po, hɛn nyina yɛwɔ asɛm yeyi ano. Dɛ ma wɔaka no, afe ne hyɛ na adze na nkɔmbɔbɔ. Yɛmbɔ mbɔdzen nyi da so, dɛm da yi yɛ ɔyɛ mbabun hɔn da. Mbabun hɔn da ebɔkɔ afe no mu no nna ewura mbabun wɔyɛ party, ewura mbabun wɔyɛ get together, mbabun wɔyɛ dance, but mbabun wonntse hɔn wonntum nntsie asɛm dze, Laelae ano dze ɔno no ɔnnka ho koraa. Ntsi even 30 minutes koraa mpo wɔdze kasa a, obotum ɔdze nsesa pii nye etum adze aba. Mama yɛ mpaa ba dɛ da biara yɛkasa, na nkyɛ ɔwɔ dɛ yɛkasa. Kasa ara na ɔwɔ dɛ yetum kasa. Yenntum nnka hɛn ano nntum. TV osiw dan mu no, ɛkɔtɛɛ dɛ ayɛ dɛ ebɔhwɛ ndzɛmba wɔ do. Ntsi sɛ annsɔr ewimbir a, ebɔsɔr anapa. Ntsi ma bɛdɛn bi a ebɔsɔ TV. Ntsi yɛmbɔ mbɔdzen yɛnsɔ. Asɔr asɔr ahorow ayɛ dza ɔyɛ yaw ara nye dɛ wɔbɔbɔ dzin dɛ narcotic fo a wɔbɛba Ɔama hɛn nkyerɛkyerɛ. Sɔfo bi dze nka no oepuei. Asɔr panyin no bɔkɔ. Elder bi pue. Members a hɔn so wɔba wokitsa hɔn kaar ba, bi abotutu no kaar akɔ na wɔadan nkaa no egya. Naaso ɔba no dɛ wɔrobɔ afɔr, wɔreyɛ harvest, sɔfo ɔno nnkɔ da, ɔwɔ dɛ ohu sika no dodow ansaana oetu no kaar akɔ. Ntsi sɛ kwan a yɛfa do a yɛdze bɔ afɔr yɛgye no, yɛmfa dɛm kwan yi ara do na afei yɛmfa ntsie asɛm no. Sen dɛ abɛka kyerɛ dɛ ɔyɛ dza no ho nnhia. Sɛ awosɔfo tsena hɔ a, members nkaa wɔbɛtsena hɔ. Asɔr panyin no tsena hɔ a, members nkaa wɔbɛtsena hɔ. Wɔfa adze no, asɛm a wɔbɛka no very serious a, yɛbɔ mbɔdzen na afei yetum na yɛakɔ hɛn enyim. Bɛyɛ dɛ vocational school wɔ bɛn o, fire service fo wɔ hɔ, but wobohu a wɔbɔfow kaar wɔakɔ Nkran, wo a wɔkɔ airport wɔakɔ airport. Na mbom n'adze no a ɔyɛ no, nna ɔwɔ dɛ otum osua no ho nyimdzee. Sɛ bi ereyɛ edziban na egya ba a, ebɛnadze na ibotum abɛyɛ? Daabida, because hɔ kalfo nnyim. Ɛhɛn, ebɛnantsew akɔ? Daabida. Ntsi yɛmbɔ mbɔdzen. Mɔkɔ do maaka akyerɛ ɔyɛ PTA mpanyimfo wɔ Finimfin Mantɔw mu a, dɛ wɔreyɛ ɔyɛ PTA meeting a, I'm not talking about the school but I'm talking about the parent because executives no yɛwɔ control about the parent, you can invite them na afei wɔaba abɛkasa akyerɛ hɛn. Edzi wo birthday mpo a, kedzi no wɔ skuul, ɛkɔ a, ɛna ndɛ birthday adze a medze reba ara nye dɛ wɔbɛkasa akyerɛ hɔn. No so ɔbɛma nkuranhyɛ etum aba mu. Ɛhɛn, nnyɛ by force dɛ ebotwa cake. Ɛɛn, frɛ hɔn dɛ ndɛ medzi me birthday ntsi ndɛ yɛreba ha na yɛabobɔ nkɔmbɔ. Ɔnye wo kasa wie na ewia wo kyɛ botoo na ano ndze a wodze esikyire gu mu a, awo no so ɔbotum abɔboa wo na efei etum na akɔ enyim. Ntsi yɛmbɔ hɛn mbɔdzen na hɛn ntum nyɛ hɛn afamdze. Yedzi anniversaries pii. Yɛmboa na nsesa ntum mbra, osiandɛ sɛ bi nnto a, ɔwɔ ma ese na ebɛka no, bi nnyi w'ebusua mu a, ɔwɔ ma ese ebɛka no, osiandɛ bi wɔ hɔ a opue fie hɔ a na biara eguan akɛhyɛ ne dan mu. Aba asɛm aba a, adze a ɔgye wɔammfa amma no ara a, asɛm besi. Ntsi yɛbɛda akyerɛba ase na hɛn nyina yɛ hɛn afamdze. Ahe so yɛbɛyɛ hɛn afamdze? Hyɛ no nso dɛ yɛmboa kyena dwumadzi no ano yenndzi no wɔ fie ha. Yɛkɔ ɔyɛ King Queen Properties and Investment ɔwɔ Abra ɔrobɔe ɔyɛ ne dwumadzi ano ntsi Coastal TV yekɛfa dwumadzi no live. Mbenyinfo pii ahemfo pii na wɔbɛba na afei wɔaba abɔhwɛ dwumadzi no ma ɔtom na ɔrokɔ do. Naaso ɔfi ber to ber dza obesi biara mɛma ndɛdzemba hɔn asowa etum na atse na afei etum na akɔ enyim. Na Alice, eh, madam no a, ɛsrɛ ɔnka Fante no, Mborɔfo nkotsee na ɔkɔfrɛ no. Nafisa Mahama. Ah, ɔmampanyin no ba. Ah, I see. Sɛ president polisi a ɔtum ka Fante no. Ɔka kakra nti ɔresua, wama waba Cape Coast. Ɔno ɔpɛ dɛ ɔmpɛ dɛ osua Twi no. Ɔpɛ dɛ ɔbosua Fante nti na ɔdze no aba ha. Fante no, Fante no ɔyɛ dɛ. Twi dza no ɔnyɛ na. Fante dza no ɔyɛ dɛ. Nti mokɔ beebi a mo so mode kye fans dɛm a. Akɔ na ebinom aka borɔfo pii nyɛ no na wo so mo so maka Fante so mo so ma your language is too big na your borɔfo is too big na ɛdze no nam hɔ. Nti Lafisa Mahama Nyame nhyira wo. Nna brɛda so wofrɛ no? Asante Osei Kwame. Ntare na Asante na ɔbɛka mu. Ah, nti yɛbɛda ho yɛara ase. Dɛm ara so yɛ regional commander no so yɛbɛda no ase dɛ ɔama ɔyɛ yɛ hɛn tu ase etum na aba abɛka nsa na yɛabɔ nkɔmbɔ na biribi so. Yɛwɔ nsom dɛ ɔfa ber to ber no biribi kye hɛn adwen a yɛbɔto nsa afrɛ hɔn na wɔaba. Na ɔpɛ Sasle ɔyɛ DSN Alice nkotsee. Dɔm no dɔɔ so. Ntsi obiara a hɛn nsa bɛka no biara ɔbɛba na afei etum na yɛabɔ nkɔmbɔ wɔ ho na afei etum na akɔ enyim. Ntsi hɛn nyina yɛ hɛn afamu na ntum mboa. Anapa yi, tsema menye hom dzi dwuma, yɛbɛda hɔn ase papaapa. Egyei na nye Ben, yɛbɛda hɔn ase. Dɛmara so na ɔyɛ Darafina bae ma ebɔboa hɛn ma nkɔmbɔ nyina tum kɔr do. Nkyerɛba a ndɛ wɔayɛ adze, dɛ ahohia a wɔammba, wɔayɛ adze papaapa dɛ hɔn so wotum wɔayɛ hɔn afamu dze. Wo so a eyɛ hwɛ yi, ehwɛ hɛn beebi a ewɔ biara, etum na esend wo message, itum na dza ebɛka ekyerɛ hɛn biara no so ebɛda ase ankasa ankasa. Ma ɔbɛda biara no, ɔyɛ Otumfo Allah ne pɛ a, ber fofor yɛbɛsan hɛn ekyir yɛaba na yɛabɔbɔ nkɔmbɔ, yɛabɔtwetwe nkɔmbɔ, na yɛahwɛ kwan pa a yɛbɛfa do a hɛn mbabun no yetum na yɛagye hɔn esi yie. Me dzin dze Umar bin Abdullah. Ma ɔyɛ no mbɔ ne tsir, mbɔ no hwɛ a, mɛgye sɛ onyim ahenwa. Bye bye. Promotion so ndɛ wakyɛr paa o. Every time the baba bɔ ha still promotion promotion ɔba. Promotion promotion promotion. Promotion. Original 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 original. Ɔmo kɔ check mu run du a na ɛtena alcohol de ɔkyɛ dɛ. Asma yi o, abɛdu na mo nkyɛn abɔ so still. Na asma no aduru bɛn daba. Ampa. Asam na aduru. Na ifa no mo yɛ bi atɔ. Ebi na mo kɔ kyɛ mo kasa ebi hyɛ mo sisi a. Ɛna bu mɛ. Mo yɛn na wakɔ mu. Etim de kagaare. Etum de bi o boost wey energy for work. Na ɔyɛ ayɛ. 20 Ghana. Ɛna bra. Ai. Ai basi fufu nyina bɔfa. Mate. Aba. Ɔnyɛ wo dɛ. Ade no ɔda ase bɔkɔɔ. Telele, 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 ah. Minimum na de mano. Body be na de mamo. Minimum na de mano. Oti body be na de mamo. Asimin chichi for gentlemen, treme ya loboko. Asimin chichi for gentlemen, helmiti for baba. Minimum na de mano. Oti minimum na de mano. Asimin chichi for gentlemen, helmiti for baba. Minimum na de mano. Oti minimum na de mano. Asimin chichi for gentlemen, treme si for baba. Na di ne bi friend e. Nebi se that's in the be. Nebi se haban tete kwa muana mfangu suminye ni tea. And then nebi some man think it collect. No boost the energy for work. Yeah, we high on the low grade minimum minimum down many and they red. And the scientific research is say, Otima asthma na cancer. Otima epilepsy sani ye painkiller. Tell bisa rasta for answer. And then the lawyers he use, doctors he use, soldier, police, navy, so legalization na ye issue erade. Minimum na de bano, oti minimum na de bano. Aseme chichi weje to me helmisi poboko. Minimum na de bano, oti minimum na de bano. Aseme chichi weje to me chemisi poboko. Adimugi selection na sepede so de ratata. The ratata, Samini say high grade ache makwa kesili ye wambaka, wambaka. The stone boy see beam, the beam, eja beam is so that some baba, that some baba. That's a Chris Brown wa da no no say shut up for the shatata. Bono si we body, nobody can stop us. Woman a high grade, now you got see moya ye ma Jesus. Bible say yende diabana ye nyusa hata na mfansa yalaba na fiade. Na Rasta man chiche kakrebi de fagye na koti si hey macho one bang. Now the water me think it collect, I think it collect. Ti Rasta si meditation. Ti de biala na Rasta de beg, Rasta de beg. But we here ye legalization. Hey my high the high school, feeling the strange. Me ti bo me the last two. How many beats? Aropo mu hune the 1 2. Baka do ba man ba na my the other light soup. Yeah, baka da ma me lead the rasta by 4 hours. It's in my from my eat cause I get more powers. Hey, muhu abolopa muhu da ya sekela timbo mata ido enes to all cowards. Yeah. Yeah, we'll be very so na habana noche. Ano pay ya bele nyumbela. Oti manantu bo. Baby ala ni Ghetto wala motalanya. Ochini miana weje muku oh yeah. I bet to Jara Safara. Hey. Minimum na de bano. Party be no de mama. Minimum na de bano. Oti party be no de mama. Aseme chichi for gentlemen, cheme ya loboko. Aseme chichi for gentlemen, helbiti for bokwa. Minimum na de bano. Minimum na de bano. Aseme chichi for gentlemen, helbiti for boko. Minimum na de bano. Minimum na de bano. Aseme chichi for gentlemen, cheme si for boko. You know the system. Shock Entertainment. I don't know that's it. No matter. Playlist Beats. Oh, lawyers na judge na ade a wɔ use. Inspector no a wɔ use. Police commander a wɔ use. Amala me monkrodo hɔ nso ma use. Wɔtum wɔ boost monkrodo no yie. Aka hyɛ baabi yie. Ɛwɔ leak. Mo boost monkrodo no nyinaa. Ha! So, ha! Me him na never know. Body me no di mama. Inspector, body me no di mama. Minimum na de bano. Party be no de mama.